enaja eni dane ena okohu we no ware no nya ono na ye kankama wasaye pa no den kankama nye akekafo munyai na se wo man ha osun yonko tawo osun yonko ano kekeka ho nsensem abusuafo de besia na abadwafo na bam na Asem kantinka omona samwade aba ne se nyankopon pa ifiada production team omon pastor bi ama one osofo ye boa ombesia chenche gudwa so na mabagu pacho adawro na pacho mabagu untimi no omon fesi na de mintimi ni fesi yo mama nkima sem ni we na wase entwaso pacho mentwaso se utwa na nano se ahanko ade metima se na nasem twa magushiri oso omon di bem odibem na omra sa mo asenke ye nka story bia one ni mienu omo boy ho adapa onju do aye bia ye nka go but wase waso pagane sa o true tower into mom fast story mra you tia mo fast story mra but by the way kada chobema Asem nipa dwumede yam se etitu ne aninti ene obi age atom na sabe ya ye kase no mia ahodo mro no so ahodo wonu mabie mu dagya na akono no police station nchen hwa ya kase enua be ma Joseph Mensa ono eye IB anajuboja Go Mensa mami da biarada ni ami hui ninyina beko na wieyo sepenesi ama forma yedina isobeto ama forma yemire I be bread yes we biem we yi speakers na besi abonten ena wase wo bie nti asempeni no nyina ye chia wo mu nyina ye chia wo mu nyina sompa manfo pay asem too much enye easy enye meka say bia ono ne de ne yatena de wo nchenchen ne ade de ye do mu nyina ase ye da wo mu nyina ase awoma so high tension information center wo ono so wa biem den oh yes remo information centers sa information centers bi e wo ho em senche wo mu nyina no beba wo kwa ba happen and if fan cross wo mu nyina hyehyɛ awoma hyehyɛ bebi obi bi sa me say some party shirt no omo ye nipa me enso mbede no mo anya na me say ye we say fan club ni ntin omo nkoso ambo abo mo ho abacho na du anyumla obi antie ba bia wo obi atie wo wo futu sem no kura no eye bi fufuo ni nna obi ka kire me wo Mmrantehene wo mpie anyumra ne ye na epi ne kure wo de wo studio ho na utu 10 steps bia what so banka o ka se taxi for mfra o mefre trotro for mfra o mefre Popa from Befre. So for flower Pastor Dominic Entry me chia kwanta se Lake Baptist ono so one ne yere Mama Grace o mo mfa dwumade ni afọ chia mo pastor papa ma feel for no so nam kwan yi so e yo mo tutie kuma trotro for ne taxi drivers no o mo CD kura na o mo pendra o mo okay mera wase abusia for mo ma tia madam for jata no former driver e wo bekwai as senior high since the retirement on yere Antioquia onma ene Mercy ne Esther Kachiri mo nyina mo be kwa me tia mo pa na no me call tepaye no me ho kokyere me ka ho no nsemu kakra na branch bi we fitani the friend no kwasi somel oboa me papa osini nuane na etepa manhene kwasi somel me tia pa me da wase so me sa no so de ne wa kwasi me nyama na me ko bie mu okay yo say then I dey so me obi di school fees me dey obi dey there me nko details sa na o se akola se bo na papa ne mama o mo kasa o park so no sa akola no be hu go da akoda ne papa fa ne mama wo park so no wo na go pa na akoda obewu so o de tu nyam che kro obewu ko do obewu do pa fa de nyam che ne di bia edin bia so won chase entu din kwa na
manamfo kwaku ba ne ye wo se ababa wa no we si so no opon no ba bie nye ye okwo ba no anye kuno se akwara ande nyame waka che so ope bedin nyame nka nche o se tro bedin okay omra samwa kankama akeka fo asem oseye yes akeke bede won ka se mese da bia yes no se nkrofo adwuma se nkrofo awade yes ono kum na yere yes ono kum ni kunu yes wakwaje sikaduro yes wa yes nko ango fon kwa so muni wo mo adaje o ai bia na ntoma na bo mo o se konkonse adwuma no enso ye adwuma ho hwe adwuma kase pa nante omo sanso adaya mo ko yesi ko busa ni pasu ma ko kan sembi o wa yire pa na otesa be man wanim gogu ase na mo te compound house wa o yire ke kan sem na ya be bi sampa to sister yes wa ko kasim bi ategu o se on ka me say ha so wa kan ko me bodu afi de ya kata jo san ko fon so pa no esun omusun be be omo we ya no je sun agum sesi a me dey asem na maka me omo san peduabo omo de pa omo ai hwe na na asem na ode aba ne kata cha no odin on say we awo obi a otesa enne we ne ye ka ma nipa wate ase se otesa yesrew wa yama papai ana branche ehira nko obey onye boni bia sopa na ma na wari abono na mi na amadu chwana kan wo se apebiadifo na ne abomofo nam wo mo a sebe de bia na no ase mo mekan se krom ha obi wo sika pa ade odidi wo bi no enye nenso enam ni sika ntini wo nipa de wo ye no omo support no katachaw ade we no ye beka ne se ye kase ye kan nyina bomu se enya yesi bi so onso na ye ne krepa nenso de do so asem na ye ka because nkate wo de gu anuma ba ko petimi se nya ma opurugu ene de ye ka no egina ho ma nipa wo te sa na wo te obro no so ana wo fiem na wo biti sa wo fie wa katachaw ese osuro no die obetimi amia ba ti wotwa na sankrofo so ba bia bi wo ho ba bia asori bia bi wo ba bia bi wo na ne mo wase nyankopon nyi wo mu fro na nya ho to ba bia bi wo ebi wa dwumam ebi wa solim ba bia abusuam ye oni pa bi wonde na abusua wotimu no ono de se obi koso no ompeda ye nwane mo abrochire wo bi wo a ne nwa bi wote onye rewo onye hwe so obi afa telephone afre bra nipa so mesu de sika na ba de ode ye anso ante sa da eduwe ni gira ho ama nipa awutie yen dume bi a wonso fo ani to fam dume bi na so se katacha wo betena ho mia me de mia na na katacha wo be ye mfato de bi a me kasa aseboy katacha yo nipa bi ani me ni san ye na me de ma woni wono se ompentem emu aten minimini America no so nimni America katacha me boa sa obeka obi ho asem kire katacha wa oto ne bo ono ni moto ye so wa ye sebe abo na ntwie otimi etwe ba bi chi da na ntwie be yi na ni so ode to ba bi o pata ba bi a wonte ase da enu ti ye be sere enwuma mpanimfo wo ye pani na otifie wo ye obi na wo ye odefo ebi a nipa na odi wachi na sebe oboa wo na wo koba no obi te ba bi prane asema twa to no so ebi na na mpadu nwum ya asema mi ni mo we hwe kwa ye de papa ne fa so enti yese for no be kasa so mo me ante abo ase hwehwe mu ya boni hwehwem ampa o obi anu asebe mpe wonu nu ho anu na omo te saa no so no wo mo so omachi ko hwe omachi a enya I told you so free bia na tete free bia na yewe I told you so hey akwoka ofia no abeka we I don't fear who aseminte sa o makonta kwazitwi Acho. Makunta kwa chichi. We here ni grade 1. Alaba stamp. We here ni grade 1. Me so am jam here ni grade 2. Me no band here ni redact qualification. Ayeda na go so akunta chese sika na wo perfect na akunta nti wo se na akunta no. Ya be sre. Sa enoma na ekoso wo ya setre mu no. Akai yese. Ade enhuhu ye no. Ewo mu se ebi wo a ampa. Obi okwa emfa asem nsoma no. Esno di meka na obi a wo sua wasabia na katachaw ya na yedai wo chia ne pa
Sofo. Katacho. Ya dance near futu. Ene nimdia nyame dia ma wo na ada na wo se wo mu nyai se mo bobom ho ada pa no ada yi sofo ne se bibi entia wo Katacho o se bonsam no ho den se Yesu sa e hwa baabi no Katacho bonsam no baabi na waka no metia se ka metia se da du e kakitu e bi ka ma Yesu da na ebo pa no Yesu anyusu ne tactics ya o ha ne pa ma ne ka na ye bonsam no sese o men ka so bi bonsam me ka Yesu ne bonsam de wada woro ndimi na wada bonsam okay so what's it bonsam betimi ama na ya Asem kakra bebre nti aja so wo si nya kra nka me hu studio me pesen kasa de no ba so match wow da woro ma ade bibi kotia wa na eye de ye nipa de ye na so no enti wo hwa bibi tia wo Asemo ni pa bibi antia wa wo de let's go na asem ni omo no kuntokwa omo no ye fane ko ba bia o are ye mo ni din ka asem o are ba me ye bobom dia ka asem one me ye sofo na David David asem no ya be no to tie ye pa omo no o so tiase one me ye sofo nipa bebre nim se me ye sofo me su nipa bebre nim se me ye frem omo na sabo omo ana me susu mi wo din se no wo din se wan bebre se die tina wo din se me e tina on wo dia ba wo wan wan lande e die tina wo dia no wo din se nya ba bi na be ka cha na David asem wo pa yan ko Friday Nana, did you know what the German software did? I mean, come Asem. Who did the German that? Nana, who did the German that? Almost a more correct to Jamie. But me, what I meant him, or said the camp. Oh, boy, we said the camp. With the partner, I said the camp. Okay, got it, Joey. Me, say. Yeah, boy, I wouldn't you were requesting. What's ya? I know Bomba Kutia. And I'm a see, I'm pat, me yet. Me no me no ye sebro ya empa ho to ma asebo ana wase ye nyai o dwa to apache me dwa to wo be ka bi ma chem bi me nka bi o kama okay carry on kata chotete fo no na omunim nyansa pa o hwe kwan ye fa so a omutimi bonnwum a bra na machine sin ne ho omutimi bonnwum sound ni ye me jo kwa metase na o hwe pa bonnwum ya na me hunu kwa wo fa so fom nwum ekekasi animu asemu minim ho ho hwe na wo hwe kwa mo ekekasi animu a na atu se tetefo no omadwum da ho na asemisi babrum ana Nebukadnezar penso ebra na ye nwia be ma panyini osofo kese a wodi mu ye friend Daniel bra Nebukadnezar shemra se obi ankoto nsore no atense na Daniel started bobo mpaya na oye ni nyankopon adwuma bi ko no wonim de wo hunu ene nkrofo bi fa akire ko ka chi Nebukadnezar Nebukadnezar hwehwemwa o ni abachi Daniel na ko se jata amene edu pempen so nyankopon ye adom hye Daniel ni munyam a wa ma jata amawe no Nebukadnezar kro ya sa achi nkrofo na omkodi konkonsa no edum gu jata amene ma jata edai awiwu mu se de na na ka no onipa bia wo sibone kwanso na so onwe ye no nto no konkonsa asema yeken sorry oni bone a ana won ka asem nyina nwe ya ne ho nto no na ye mantamu a yetie pa de kama sere se wonu obitimantamu a na ne ho asem kura ba anka nye wadwen se obeye maka emwa emma impuntuo maso na se enkabom entimi ma konkonsa na ntitwitwa mate mi huye afama so ho no ye to team enye sofo na no de bi atetare na the way obesi afam te se sabe yesi prase dot dano obefam a plaster o de ne sabe plaster amna te se de cement won na cement nim ye da wruma baby edu de ka ye nyina no ye ko ye nim se de be ya adeboye 40 se ye kenyakopo be hu ye mobo enso ne ene ye yiri mu obi ni kurukura nyanya asem on fa nyaaw hey no de koja na me twam wo asemasi kwa me ampedu eda kire sister wontie on se wo se kasem bato obeye ma sister no so adai atie no wa kasem na gunu ho fi na papa e passe si bunu ne ntokwasem no akoka na su dagem ye besre ye nua manum ye nua memanum ye mpanimfo ye ko ye nimu no na ye ko enim se de be ya Kristo be boy because o konkonsa wudi yenti
wonu mu asem akoka nti ama sikani bi amua ohia ni bi okokeka asem ama odifo bi amua obi aka obeye mbobro ni bi a akobetima pagyan kakra onye sika beka nse ode kwakoye aduru kra ana ode kotukuku na so ode koye bi abosomsem etime mmoa no di obeka no so no ene na eto na dwenim ana ama hiafo ya dons yo na nke ye wasikafo akobetima boa ehiafo nanso nipa bi anu asem nti no amasikani bi ntime ammo hiani eti ebesere ye kwa nyame nam na koa so akatacho be ma echeche ye de osusu fe bi na fitu ba na omba ankwa konkonsani ankoti abia nye ne tika kire na enkobokuru ebasa ede wo hawo ene amene da wase adajo sanko fani head awo mo ana yeah why addicted suban bi wo horoma nipa na why addicted to that we ne hwenye ye sesa ni sika o de to aduane adi kro be fa ka kodi konkonsa na obetana se why bruni se addicted aka no ho wa nkoke kansama o tena sentra o ja Yesu Kristo e mu se na babam de bat ayemfo no kura no se nya keka nkomo kura nka onye ba ko no ono mo nte the prayer for the sick oh no komonte me da wase ya Asem nti Mmrantehene kura wo preach akeka no yenya wo ye be say wan kasa kura wo tufu yenya ese do ye be yo abrowatia Kadacha bremo odaro mame dase obi nso bo no nwom o se ye ne wo sere kwa ye ne wo sere ko ye no ye o se ye do oba wa 40 hwa na obehu obi aba ne nchen stadwa ukunu ho aso da bi oni ho ka bibia bra no atwe akonya kosi ne nchen adami hu sadwa ge kokoya tietie maame ama twonwa ba ya wote akira hase no anadwo me hu se wone ne te no wa boss sport bi den wo crofrom me hu se wo mu gina hase no no wa bobro no bi so oba wa afo ono so ma nani na ho ebia o se me hu ya ne se wo mu gina hase no sese abo ho anse wa fa atade a hye gidi okọ wan hwe kwan mu kura pa na ka akọbọ no wan hwe obekọ no na akọda ne ntọkwa ọba bia ne ma na ọma ba no obi wo kura mpa ya mpa kura mpo na obetwe pentoa na ode awo because so begu n'anim ase na wagya o ma ho ya yakọ ebi kura ho nso anante sa architecture meka isa wo ka asem bi wo se be ma bi a obi be ka kire na yire se o hotel ana se a hodan mu a onu obi wo ho na yire no nso ya na be ma no so kosi na chi wo fie oba ya ono so 19 na hye no ono so ko hu no hotel wonti no wo ye da na dwu we say with 19 and I say night wear and also the awalija ye ba ye oba no de the choya wo kan say kokro de wo de kokro krokosin wo de bem akodi fo sankotro that's sankotro afi wo de bem akodi fo wo de bem se bia wote wo nya hwe wo kunu na se be ma ne mpa bia wono no edifo wa ade a wo ye ne ho no na wo de emnikatuo ene akomahyew bi na wo de akwadifo wo asem bia ese ho ni nyina ne free konkonsani ni nyina free konkonsani na konkonsafo no nso no eya yenka hu se me de ma ye oba atiente no abrewati ami tumi nana no maafo eya yenka hu se oba wo nchen no e ma ne nya wo se wo do oba be yi secret oba be daniel be di akire erecha wani hu ye nya wotan oni ukunu ti wona aboko na bia mote wa asomdwe mu no obi a wote nche ne ka ne nko na nko ono e na hye wotena bia ho e ka wono nko no nanka wo wa free baby a wo hye na nko ono aba be hye ho kumase yonko nti ye ma ye ni na ho e ma wafo mo amasi so wa brabo nyina no enya aware nko amamo ni na ho wo mo adwuma semu mu bibie me especially mo aware mu said e be ya mo ma konkonsani bi kwan e ma ne mesel because oba ba wo be ode akomase ye na ebre wo be ma wakoma yo ya wo ne ma ho wie wasa se wade panyina na wasa ka tro se enkase me na me kan ye o wani gia wo nyina no be ma na dane wa reho one time enti wo ba wo nchen a pamono na katacho wo no mo tesa no so no omu nhwe ye na ewiase wo we no bibia wo ne mre bone ne niam bia wo ye bia no dakope ukru wa be ye mabuso wada pa be daddy wo wiase nyina anim anasa mansa nyina anim ama wiase nyina nso hu se de wo sitie eno nti no
Mose woman to so miensa Leviticus ho no katacho 1916 no okano potoka said no say do not go about spreading slander among your people. Do not do anything that endangers your neighbor's life. Inti de kenyina ne se konkonsafo no mamo nya de bia ebema mo yonko ana se mo hu nipa mo no mo tempotem mo madwumam mo sorry mo afiefie mo no wo mo enkwa desa mo fi se bia okodi konkonsa che no obema ne hom ne so akwakodi akire no wanhwe yi a no akwakoto enkwanhia okwam ana so akohia nkwanhia bi ama ede na wie ya benti ne ketecho de medisie no konkonsafo mo beble mo wie ya nyefe enti munjai na wo nso so a obi bedi konkonsa akire wo no twon ho e free sa nipa no ho e ma na konwa ma ne ntena wo nkyɛn obakora po a enkebe ya ubi opro kakra bia wo hu se obedi sa asem na akire wo na no ka opno tum na onsa na chi nkwa mpacho me das me da wase pa asem bi wo ka asem bi sisi a ho asem nipa hwe ne ye pa hwe katacho me ne oti asisi ayi ye wie de na mamfa wo nso so me ne oti asisi ayi me mpe wasem so oti ase ɛna makoka wasem akire wo bi na nipa na ka che me so nka nche me the next time hu bibi na so bi ka se obekunkura na me meka wo katacho sade ehwe ni ye ye woni pa bi won ma ye ni ntro nkyere no me pesa me boni pa bi din ba mo no wono sa no te no ye mpani no ye pani but wo ba kan obi hu ase wo se chance no afa telephone pa cho bra si a nipa ni do wo se pa cho asem na ba kan nipa ni ti kan ye o ka no woni matwa wo no woni matwa wo eti sade ne ikoso a me so emomi din o ebe ye den eti ye nyina ye nhwe bi so obi be ka asem akrache mi ko bo udi because asem no so se no credit a adedi na mi ko bo udi katacho ye fan shwa sa de ne pa sister Betty ejo society ho o se okosofu bi osofu bi na no a o ma me wo ho obebo no o ke kan ba o se sofu le pa chaw sa wo be ka se me ma me na ye me de ajai so me do me ma me pa clientem me pese me ne me ma me ntem be to kura di enfa I say, oh, unye serious. No sign. Ane meko. Film passem. Inti abulochire fu eni ntro nkyere wo mu. Yo. Bia watena abulochire eni ntro nkyere no. Me da wase. Abusiafo mo me enko homa no so. 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 Momian Wakia Ninya Conconsa Society no free mu. Okay. Hello. Yeah. Nipa, good evening. Good evening. Nipa, your fellow see in the capacity of party. Anything beyond me person no more capacity. I'm online I do. Listen what I'm so bored I'm in to see that. Me say the oyemi. Me ya recall me ma me ho yin. Ena boy am na ngete me ne boy no akonto kwa na me koye dia na fami a o ka de boy naka na sa wa betie mi suma no wa be ka kire boy enti se boy ne no me a enka boy ne nka nkyere enti dan me ne boy nda ho na me tore na de me ne na ka sa ho na boy no e ka de ge na ka na me se ka de ge na ka kire ni ena o se ge no ye me hwem hu ye no enti de dia mi tie mo nsama mo ka me de tum ho fa a me hwem hu yesu wona fofom me da wase pa ba ya hwe hu ye nyansa pa o ti asma na wo kokun hello man is yeah let's hear new news for me. Hey, my fiancé said, "Oh, keja gumpa o." Oh, yeah, chamadwa. Ne chia beja fo nyina omono obi a asem we de waka papa na me wana mfo mienu bi sese ya bia defend ko tribom ki tribom ama mitimi no mo ya enso mitimi hu mfiri om yese wo ko ba bi ne edi wani mu a eye intimi hu fezesi ada hu sia mesi ni o manante intimo asem we de waka pa ne chia beja fo nyina me da wase pa. Okay. Hello.
Hello. Hello. Yeah. Constanti. Eni ahunto. Mo. Papa. Yeah. Masabro ni na kwala me de wadura doko jaachi. Yeah. Oba bi ni kunu ti ho. Omu nyina omu wo fufu. Be ma ni na ewo ana oba ni ka. Na omu wo wie ye no. Be ma ni se ni yema ka no to ko toilet aba. De bi toilet ni tu si ni ji sa okro so ka kwai. Nti oba no che fufu ni bu chensi mu. Ana oba na adamfo. Atu mirika abaka che oba ni se no ukunu wa he. Ana oba ni ka che na adamfo se ni kunu di o ko toilet. Wo so oboa brande ko he kono ko he. Oba ni so ko he no ahon peprenti wa he ko enum ka no twewu. Amunu mu wa oba na wu ho. Oh. Nti be ma ni se toilet ka bo bi o. Oba he ya na yiri na da hoyi. Obi. Asam kin kanti obi ahwe ne ho ye. That was it. Okay. Yes, phone back no problem be abem kakra mo fan say hello. Yeah. Good evening, man. Good evening. That's what I'm want to say. Boko masa. Your friend Castro, make a difference in the morning generation. Come on, yanko. Mmrantehene, Master more candy, a wumpa. Because we were concerned, a many people free, I know Munkawa, as I teach you. A mom with that pretty now, so a science is uncomfortable. You need a living man, I thought you were moving the car into the rock. I will turn it to you now to you. Then print him what. That's it, Nyabotre na hwehwem pa. Ofro abaso dada. Hello. Yes, 0551 no problem be abaso kakra mo fan say hello. Hello. Nanti maje. Yeah, ja. We pizza ni wa sa moonlight. Oh, yeah, che enuanom restaurant mama why? Me ba cho nanti ma. Be cho mama. O say asre wan kwa no maybe nuru ha. Me ba cho you kwa me ameja bro. Yeah. Imagine the way you want to 2.2. That's it. Now, I'm going to one set the brain to know what from phone. So I'm not going to tell it to a situation to go. Because I'm not telling you maybe a business or more. It is only concerning it's only to do that. But bet my no more. I know about who yet you are. Want to make you. That's it. Say, pa. Okay. Yanko of Froho. Hello. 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 Oh. Hello. Hello. Yeah. Oi. Yes, sir. United States of Proper. Oi, ajoku madam, so be do hu konkonsada. Mmrantehene. Anya so get to. We dey abusiafo. Come home some Abobi we ka wa na free wontumam. Obi am me cause secondary school ko ya me dey ma kwa butiri. Iye. Ase hu kwa. Me cause secondary school ko am ni ka pre no. No mo zo ageri. Oh. No zo na me tie. Oh. Mmrantehene, omo ni ane ju zan so lu omo so ara. Ko sa fo no. Hey. And omo di bone pa o. Pa. So mo ni mu na. Nyame akatwe atwen wo. Tawo. Ai. Aha. Baba yo. Bayi. Okay, hello. Hello. Yeah, na. Baby, mire, because if you pass, Yo, yanko. you at one said, many have to pound with my and go one Saturday, say, or may any would say to Mancasa. Oh, Atiko. Hello. Hello. Good evening. Pato ha. I've been a dancer. A dancer.
Jans, how can I free him? Kasafiri ayani Yo, young quay. Matu mamu na me kakra. Emre bi mi ni aba tu pan. Na na ma yare na me kwhwe wo. Obi hu se me ni me wo fa se ba ko na ma hwa. O se me ni impran na ma hwa na afre me yira bona ma ne se me ni impran na ma. Me ko ba yen to ko susuru. Esna me wo fa se o yare wo ko hospital me na me ne na. That's it. It has my more can you create to do and more can. That's it. Okay. Me can say bribi na me call okay, yeah, yenti last one. Hello. Hello. Yeah. Mmrantehene pacho madu. Yeah, dena. Na where dey? Boko. Usuni because free and carry a chance. Yeah. Mmrantehene na za enkonkon safo ndie me kwada me from enkonkon safo me from enkonkon. Wo munyenyenyenye. Hey! Omuye dangerous. Emaro Mmrantehene. Na entomo mi rubi no wo ma sere na urade. Mmrantehene. Yes sir. Jai na wo futu no die. Me die tro na mo wa me hu say yes. That's it. That's it pa. Babecha, me dey babecha ba men kan kire. Martin, me that's it. Obi aka wo ye wonko a. Me that's it. Me that's it. What can you ate? You tio pa momoso. Omono Brono be di ate abisa wo esre so. Ayabrewati akurum. Na me follow case bi ho na ye ka sem bi. Ye call first one antentam, second one ye san course. Ni nyina na me kra fie. Se me call ebetre so ate abisa ye ka sem na me kra oba no. Na me call second one oba no wo ka chem se sister be wo ate abisa ho. Wa friend say hey ukunu oba ha mpirinu metete no. Oba ha ted wa wo de me from oba ha. Oh mama nankato bo ase be pa de kuranti. Sa asem we se me ne nyame ani kontehene. Ene nipa bibri na ye kasem no first one antentam, second one antentam ti tu say third time. O say this I am kasem bi ache wukunu. Ma hu so wa ba ha say twice. O do be bat oba third one me from. Mama direction no aba. Yeah. Onsomano. Onso kura na wokɔ no wonwene obi a ho saa wo so wono te wo dwene ho obi free fie wo se na hu se oba beti ukunu kam wo se na we news Mmrantehene oba at the front wa news media man ya wonam ye all investigations news omo to da bi obi ba na mituka across mesra wo de momentum de kwa na meka wa se mentumi ni di mentumi na fo say on can na sem no nkire wa na honto no wan hwe so obeka me call Mmrantehene we kro no so wan hwe manim so de momentum ka no ye kwa na meka sem no kire ti wo de uduru ba bi a okora na masi some people are dangerous. Some people are dangerous. You be why you say take a chebokru. You be obo one side. You be on so obo two side nina. Okaha chewo ba no. Na dangerous no. Wan hwe mo batwe aseka. Wa bra obi a kan hwe. Wo mo so na taka se me so me momidin o. Yo. Nti ni pa wanya fast pan use box wa. De bia ne do do pa mo ntamba. Concern ni ko ka kire ajabofo abeni isimo akire ha no. Onwam siso. On so onwam pa be pa. Abena bre onwam siso. Ana odi mi ka kwa ka kire onwam se he ajabofo di tu oba kan ho. Aha no sa di speed. Ajabofo onwam watu ko nti jai. Also man have money to Nipa ba. Okay, abusafo abredu say ye de ensem no abremo entemso ye wura TV no mu ano no. The Adult Education Center ye kai mo se sa suku yi no enye nkwada suku eye mpanyini suku wako suku wawie ache
nti spellings ne atwero no ne ade na eye fi witrim opese umiemi a wonkyere wo mu woto wadi sua so na utime wie sabrofo time twere ma no ye kama okwa so no mu ache wonti twi wontime nkenka twi wontime ntwere the Adult Education Center ojo na breka kra bi kura aka no obamu ohunu twi kenkan wote asoro mu yesi emie himbuku a okura ehunu emie babra ohunu enti wose onipa bia ampa wanyini wo ye trotro driver wo ye taxi driver wo ye mason carpenter fitter wo ye plumber tailor wo ye sofo sasa wo ye sofo mo ye warefo wo ye kayayo wo pese omiemi awon kire wo mu usua de na eba ne se ye wi sabrofo anaye kenka atwa wetima kenka bia bia ma kire we correct Abrepo Methodist Primary School ho Abrepo Methodist Primary School ho ho ena won hia wo mo nim de pa be ma ye oda sa school na no onyankopon amana no ache dia yi hu wo se ye kat na wotwe amu wafira asase so kora bitimi akyerɛkyerɛw amu wahunu twi kenkai number of fra won sabaka CEO no 0245 69 08 34 0245 69 08 34 and temso ana 0508 1097 73 0508 1097 73 okay mama yankon and temso Semens Herbal Clinic was so Coremampon. They would him no one coffee. Wo win him no. Corner coffee. Wo yadi achere. Wo de yadi anantia. Wo bokano. Me say ko aso Coremampon Semens Herbal Clinic. Me de me say sibebo. Can you play? Ye plain fan. Sancrofono wana bene. E wo bibidrum. Pa. Yadi ane se so anasi swa. What the Fabra say, yeah, watch ana encherie. Say what chine. Was in Casabu. Can one nutum. Faka wa Dr. Mensa, also Quaso Cormampo, Udinababu Post Officer, Ubinyaka, airport and about to cry, Ubinyaka, also Quaso Cormampo. Udu Croma says Cormampo, Rabank, and I will find him. If you are for an ask Cormampo, he needs you, take a quano so. A journey in answer if you are twice on one. Tia. What the nkasa nkra obia we be say wadwene ko ne ko hwade problem biara ya wo mu ya de problem bia wo mu no me say ko Semens Herbal Clinic ubebo nsem ama wo ubebo nsem ama wo na sebema wotamu ago etuo ta na kohwe etuo ni wano so mana to wo de ne mu ago nya bayifo bia yade efisa ya de sua hunu se be manwu ya ne be manwu nti yade na aba me so sa be ma yade se wunya malaria akosa no sa be ma ne yade edro ba ko pe ya de sa be ma yade mo wasori yina ne na so akomo agi hiri no ya agan Semens Vital Herbal Mesa ne brofo no na amanfo a wawusu adure ne kyerese adure we de agan na nyeso ne enye ize masa agan se me agan mi ni be ma bi ahwamoda adure bi di hwamo yes na agan ni hwamoda se wanyina na wunyini ye se ayedai oh masa ha kwata ga hwe hafa na uboke hunu boke hunu be ma okoda mo wonti menya hwe no oda na adwo nkoro mo hwe no se me boke hunu okay se wope agando do tua
semen seba shop omo ye herbal shop bi ewo semen seba clinic n'anim ho a nyina ne askompo wura bank ne di hwe animu okwa ndakam dudu ahia bia no achi ko ba bia to abidro ni abrofudro pharmacy shop ana se chemical shop bia ba bia to abidro bia obisa aganya ubenya bi kukre tetem number no 0240 61 60 61 0240 61 60 61 asmedikai aba bema na transe moma yeni nkombo bema memo akwaba yeja atesai nyame adumo amoso e oko mpacho de sai efrem Usman Muntala yo Muntala what a fine book must ha mpacho meto so am crop oh ane oben ajeku madam say United States of proper yeah yo boss penny for say anwumre dey trying to bonnet but ejawum kasa yo boss kasa I'm ready to cranny bonnet so any breast pa sir ababa wana nra obetina ha your friend Evelyn Opoku a obetina Sompa TV so ka say ohene bi aware no abunu kwasea no ababa wana emeyere no a your friend Evelyn Opoku ofri kronom kirase a wote anman post office otra o kompatase a hono wote anman patase Evelyn Opoku de enura e kan na asemi pacho ai ya wose be ma bia dada no wose be ma bia dada no wose ohene bia dada no waye na yefro no meyere no pacho ai be ma na wose waye otu for fa se obe pa cha onura no ofori ye fre no ofori ai wose waye ne sa oba no ai me pacho ai kwan be so chi mi nti one ne wo ho ana waye no no menen na ho but kasa kakra bi na abaye ntem anti say makohan da ma won nkra no won patase a won nkra ne neti ana mso mete kropo ne na busua nim se woyere no no me pa chon ai me koye no ho ade ma na wo fa be fa no ofakusi o kronum sisi a me ka sei wo koye no ho ade ma na wo fa no nko a da bi na busua nyina me koye no ho ade ne papa na ne ma me wom na ne ma me wo ho ne ma me nua wo ho me nkontafo wo ho ana ne nua mema mbebrebe so wo ho ne na mu nyina no mo ase okay be ma wada roma o nyese bia majejew na asem no ayanwanwa asem ama me enu nti na ayese me bisemu se de be na bia public ne be hunu se e bia nyese wona na wo ho bi keke na wo se eya wade complete okay enti kasa bi bai ma wo do won san brew me pa cho da bi to asoma me de ye ne say me ye no ho ade wie no ne ati kuro bi udru danase a uroma ye fro ho esanse nti ho na me ne nyina ewo a ne ye boy bra ti emu ho na ye nyina edi free ho eba ahenkro ti ye wa ahenkro no me ye one person a nyamianum no kure ni me pe business ye pa ti business no mu a ye sana na menya aba ma ne na mekoda mu wo prison mkodi 6 months wo prison nti me wo prison na no menya nti ese ababa wa no wo ye me masem nti nipa so a me ko prison na o mama aduani de na wo che me tourist no on na ka kire me say aha no ba ha na wo side fi adwendwene ba ha ubewu na yes na edema me no enoso minya abotre kakra aka na me ko duru fi a na maka saa asem na firi ho ampa metie na so pam nti me ye me ho sede mente hwe no na obra me adwane kama mwana na bra wa adwane no Evelyn no me yere no obra wa adwane wo prison ho benada bia ne ye wo de bia no de adwane bra me
ɔhɔ de mebɔ n'aba so paa wɔ saa de ne ho kakra ankyɛ ɛna meba a mepie nti mepie no meka sɛ mene ne kɔ baabi koraa ne yɛfa ha ɔsɛ yɛmfa ha aberɛ so a datoma no menya nkɔɔ prison no saa area mu na metaa ne fa hɔ paa pepa so o free prison by a wone nam a ɔse yɛmfa ha na yɛmfa ha no ɛbɛyɛ na sɛ ni oh saa sɛma meka de mɛfa ne sɛ ɛboro bɛɛ 5 years okay ɛne ɛlɛkyɛ sɛ onya ɛnta aware no carry on nti meka sɛ yɛmfa ha ɔsɛ yɛmfa ha mebu m'ani gu so because that time no na ferry aka me ntina mepɛ sɛ mefiri ahenkuro hɔ ɛkɔpɛ baabi foforɔ yɛ de ɛtena nti enum hɔ a no na ahenkuro nya me debiem nti mesa ba so a me ɛbɛtena me papa mo ha but every day bia na mede ne sika ɛsɛnde no me wɔ hɔ noma ebi wɔ hɔ a mɛfrɛ ne number na ne number na dum ana ada bi me wɔ hɔ ɛna ɔde sister bi number ɛfrɛ me phone no ɛna mbusa ne sɛ na hwan number ni ɛna ɔse sister bi ti wɔ mu fie hɔ ne number no kyesɛ me frɛ ne ma anya na me frɛ si saa number no so a menya no at times me ta frɛ menya no nti no ma frɛ sister no so na sister ne de ayɛ de ama no ti one day bi me wɔ hɔ no ma asema me kan ade a metimi di akae kakra ne sɛ na nsen amu hɔ me house ni enti house ne kotoko bobo bi ɛyɛ Patrick Wazak ne bɛhyɛ ɔmo 1-0 ɛwɔ Kumasi Sports Stadium asɛm no so si Friday ne Sunday me call park nti satie fo tie me ɔmo hwɛ saa date no metimi akae saa asɛm ya me kai ti me hɔ na menya akɔ ɔwɔ park na nya akɔ da bi na mo wɔ so ame na menya nkɔ park no yɛ Friday park ne me call no Sunday ti menya akɔ no Friday anwumrɛ bɛ yɛmfa no bɛ 6:45 nti nipa no frɛ me na ɔsɛ abranteɛ me no wɔ nkɔmmɔ nti mpɛ sɛ me no hyia ɛna me sɛ okay na wo hwan na wo kasa yi ɛna ɔsɛ o me de me nim no but ɔno de wonim me nti me mmɔmɔden na me mmra ahenkuro nti ɛyɛ saa na misuro ɛna ahenkuro so de matena hɔ da nti me kɔ na me fa obi yɛ de ɛka me ho sɛ ebia ne yɛ kɔbɔ me a nipa na agye me nti me kɔ na yɛ sɛ nipa no koraa no ɔte sɛ me a eburo bi anim asema obeka ne say obi didi gu account mu nti na me menti ase ɛna o say oyere no one be ma na te wa ha nti be ma no that say Friday no taaba one obi na te ahinkuro hɔ okay ɛna me je nipa nam so o me number nti na yɛ nhyehyɛ say otumi asa na me kyɛ ne 100 cedi no so wate ti ɛyɛ saa no adwendwena ba me so me da me pɛ nipa no koraa bɛhyɛ hɔ no ɔfrɛ me na mbɛkye no sei kuma nyame so deɛ ɔde w'ani to no so a yɛdi a wobɛdi nkonim nti one day me wɔ hɔ ɛna ɔfrɛ me sɛ aberanteɛ no aba nti menya abotere na mefrɛ me sister ɛfrɛ no faate ɛna mefrɛ me sister ɛfrɛ no faate ɛna mefrɛ me papa ba ko fe no ofanano ana me de o mo ka ho so o mo mienko gya me wa ahenkuro ti eduru ahenkuro no me yere nso ne ma me nua bi ti ahenkuro na me frɛ ne ka ho no sɛ ne kura trodo wa ka kyerɛ bla ne sɛ ababawa no ewo kunu na on sign free na chi okɔka akwa na bla ne ba abebo no ana ɔsi yɛkɔ a hwene manko yɛ didi bia ɔde yɛnkɔ na msɛ okay yɛnkɔ ti yɛkɔ na ne ma me nua no kɔ bɔɔ pono nim ɔbɔɔ pono ma na me yere na adi kan apie afei me yɛsɛ me kɔ hɔ no na bɛrima na bɛhwɛ mpoma nim no wa lɔko gate no ti sɛ nanya mapa nua no kɔ ka me tu gate no kɔ atwetwe ba bi na me bɔ me yere na ni so afei me pɛ me hu bia wafa sei na wote ɛ ma hu ni biem meanwhile so no me hu no baba ko 1 year matete akra na 15 years obi asika ne menko a me ana ma hwɛ na be prom family right now akra me da so hwɛ no me de me say wa kasa ne wo ma me ne wo ma tu aka ba ko no ma aka ba ko no okay ana eno no me firi ahinkuro e ba afi na kodae eno kodae no eno no ekohu me papa nwa bi yeso so ye nkra momu ha sei no me firi so am ha ye nkra momu ha no
sɛ asɛm kɔdi imam nsɛm a na sɛ wɔka a wontumi ntwe n'ano ɛnwɔ fam yɛyɛ fie mɛ papa mu fie na emi wɔ hɔ imam wɔ hɔ to de blɛ yɛ papa nua baako ɔka na yɛ sɛ meyɛ ho hwee nye ɛna mepɛ na ɔbaa no so firi nyame ɔbaa no deɛ meka sɛ wɔmfrɛ no wɔamfrɛ nti stay me ne ne nɛte afei ɛyɛ saa no wieɛ no ahenkuro hɔ so wobɔ n'asom wahunu baabi ɔfaeɛ fae biem carry on ɛyɛ saa wieɛ no na mapa nwa no se sɛde bɛyɛ a ɔnyɛ saa de no bi biem no mene ne nyinaa nkɔtena the same room yɛnkɔtena daa baako mu ɛna yɛbɛgye daa wɔ kuropɔ nti kuropɔ no mene ne nyinaa ne nkora ne nyinaa na ɛte yɛte kuropɔ hɔ a ɛduru anwummerɛ a ɔba fie a ɔno so wɔyɛ adwuma wɔ ashtown ɔbie saloon wɔ hɔ a wɔyɛ adwuma ɛduru anwummerɛ no ɔba fie a mewura me dɛ ma makonnwa wɔ m'akyi sei baabi a mete side nti mede mefo no to makonnwa no ɛsoro ɔno deɛ ɔbaa na sɛ even ɔkɔ private koraa a ɔde ne fo no kɔ toilet ne so mɛso mekɔ private a megya me fo no wɔ dɛm gye sɛ dakoro bi a mahu sɛ bi a adeɛ asa pii na masɔ fo no torch de akɔ so sɛ onim sɛ ɔgya ne hɔ obi bɛfrɛ ama makɔpɛ kɛne kɔɔ because de nti a meka saa ne sɛ yɛda a na ɔde ne fo no ato flight mode nti obi fra ɛmma bɛyɛ fo no da hɔ deɛ anim ndum yɛ one day bi mesɔre akɔ private anadwo bɛyɛ tu mɛfa ne fo no abie light no mehwɛ ara ne fo no da hɔ adekye mebusaa no asɛm a wɔka kyerɛ me ne sɛ nkora no de ibɔ game fon ne ni hɔ mamfa anyɛ asɛm ɛno no nkɔda kɔsie da bi me wɔ fie mesiesie me dan mu kakra ɛna mekɔbu nsuo wɔ pipe no mahu sɛ aberanteɛ bi ba ɔba na wakyea yɛ fie wura me fie wura yɛ me witness asɛm wei a meka yi ɔwɔ koropɔ wɔkyea yɛ fie wura na wabusa sɛ ɔhwɛ sister Evelyn ɛna yɛ fie wura ne sɛ ne kunu na gyina hɔ no nti sɛde na ɔsi ɔnante na ɔba no ɔbɛdu m'anim no na asɛ ehu kakra ba ne mu ɛna mbusa no sɛ mpakyɛ ka biribi a wɔsɛ nye biribi o ka mebɛfrɛ na mena akɔ akɔgya m'asɔre na me sɛ nti hɔ no meyɛ mistake meme kɔpɛ me yere mebɛɛ na aberante no so ɔyera yɛ sɛ ɔtu fa soro o sɛ ɔfa ahoma wo ne biem mehwehwɛ ntam ho nyina mahu aberanteɛ no ɛno so ɛyɛ sa deɛ ɛsi nyinaa so deɛ bɛsi bia mebɔ no wɔfa no amanneɛ ne wɔfa no yɛ awɛ dɛ ɔgye awareɛ no deɛ bɛsi bia meka kyɛ no ma no yɛ awɛ ɛno so nkɔda mewɔ hɔ da bi lockdown baeɛ a aban sɛ yɛnhyɛ fie ne nyinaa ma obiara mpie no yɛfie hɔ obiara no a na ɔwɔ aduane kyɛn me aduane no a mema kɔdi dwaa bi gu hɔ no waka banku ɛde kɔ akoma obi ɛwɔ maakuro ɛna me amadamfo ɛkɔhuu no ɛna obisa ne sɛ na hɛi wɔsɛ meka banku na berɛ a me nua bɛɛma yi nti wɔkaa saa no ɛna bla na ɔde banku no berɛ no bisa ne sɛ ɛne deɛ wo nua bɛɛma ne me ɛna madamfo no saa akɔhwɛ n'anim madamfo no sɛ ɔpɛma asɛmpa nti hɔ a na wɔyii fon ɛna ɔfrɛ me ɛwɔ meyere n'anim a sɛ mahu wo yere wɔ hɔ ne nipa asɛm asisei nti frɛ no bɛsa no baabi ɔwɔ ɛna mɛfrɛ no abra na awɔi wɔsɛ meka banku brɛ Francis ɛna mesɛ Francis sɛ wɔte korɔ nom ɔnte maakuro wobaa bɛto me wɔ fie Francis ne yɛ ne nua bɛɛma mebu fu saa asɛm wei ho paa nti ɛyɛ saa no ne mahunu sɛ suban na ɔwɔ mu no ɔntumi ngyae nti ɛyɛ sɛ meyɛ na meyɛ dɛ mepɛm baa bi tena ɛna ɔkasa me ho a na memfii ne biam ɔno aduane a mendi ɔkɔ sɛ ɔbɛsi me nneɛma a na magye ma adeɛ nti meyɛyɛ ne saa de no a afei ne wahunu sɛ mekora na mene ne nna sabi memunamuna ne saa na ɔno ahunu sɛ deɛ adu ne deɛ ayɛ den okay one day bi no wahu sɛ baabi adu ne deɛ pɛ deɛ mempɛ ne biem ɛna memekɔhu me papa a ɔgye awareɛ no baako nyame hu no mɔbɔ wɔka baabi yɛfɛ no stars hudu ɛna mefrɛ me papa mama na yɛbusua panyin so yɛfɛ no alagye gawso wɔ so a metesi a mekasa yi ɛna mede kɔtɔ ɔmanim sɛ ababaawa no a meware no no ɛkwan sei na ɔde ma fa so nti aware no deɛ m'ani ngye ho biem
ana papa so okay so waka ne saa ye betu ho anamo ana me ne me papa fo ne me ensa nyina ne ye ko no ofa na ogi aware no ho awo kronom ye ko ye na ede asem no kotu o manim no no ofa na asem o kan ne se onye ono nko ana egi aware ne nti obefre ne nuafo na e ka ho no da to o manim nti next week ne aba to do next week na ye ko ye no oba no ka me say me da my ne papa because my friend ba 14 years into ono kwado ko onje me hwe me kura na yes na e me de afei usi me maus kan ko han dan na ni ma me nua na ye ne ko che ne se wo hye be ma de mo no na wa hinkoro no ai ono so no wo gin loan ana me sere ne se ne mo ya de ma me kakra nti loan na wo gin no omma miska 2500 na me twa ne week bia de ama no asa savings and loans for ni bi ana o ti ase afi me so me aka sa me ko no na me kuta 2000 say so oji sa scan de ko han dan a na nka me de me 2000 na ma ne say anye bia na oba ware no say wasi me niam pen ana so ono adwa na me de ba ono an su ban na enye ntina ye ntema ye de ate wati ase kama yesi me nkoton samra na ye ntungu so me muslim me de me nim asante amamre sa timi se bia koton sa ba na yatu aguso na asem de na asem ko me wo Sachurura Bank Chronom Station hono ma na manya call brasisia na we na sa ka asem foforo me beduru ya obeje me 10,000 100 million because wa bre me ho anam so okay na me ka kire papa na papa so okay ene yenko na yensan ko dwene ho ne be sa aba enti firi ho no memi yen hihye se menya mu be 5,000 50 million na kamene mapa fo ne akosere se ono wonka hunu se owo bawo me na me hwe nkura no ana me so me die tu ka ho enti so wo gi sa sika na menya nti do ongi wei eni se enra metin wo Sompa FM so se wa ya efro oba no obi abe ware no ama wa ya efro abeso won fa me nsamre mi o enti me de me ka se me peni bibi me mpene hwe de me sire se me pese Sompa fo nyina ya witness se me mpene hwe biem sa 10,000 now so jimi no me ni bi because once when ya be ma foforo am na ware ne de me ni bi wo ho se be ya me so metime nya oba foforo so aware no ma asem nyina no no na wase bema oyire no ne wo fa kusini ni ana pa cho ai we na wo ye ne ho ade ma no pa cho ai okay abusan for bema na kosem na wo de ato dwana na ya no guso ya ne wo fa kusi no patasura wo pie ha de da na ye ka sem no ye frɛ no ma na ba mu no abusan for mama yenko computer so adwade yekoba ye ne abe herbal clinic bedi nkomo 10 minutes after 10 minutes no ye besan basem no so be ma no na sem na si medamose Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu djuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi djuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ana obi de yade ato abrabo so amsebra abe heba clinic ebebo abeba matia kanso Money, Papa, won't you?
Obakus. Wouldn't miss our brap and yin and a yassim, and no, I had to me and cow. Yeah, bono, or by say, Confanco, Asem will move. Be power. Me de sebi nua bema no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi. Bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. I was for a bay. Na mami wo hwe yi kakra. If say me ana meje no ball na dwaton de ho dawura na onte see. Sam the tanko da high. Papa. Also waka them say won worry biu. Eno amu na agina wo ho. Yes. Won worry biu. Na life here. Life there me bo. Some in collaboration me amo. Na me to kuku na ye kurase. It's na life no. How's your for Dr. Abbey? Ubodi dina kwada wo sua kasa kraba catch us second sense doctor no. Wa binahye ene wote ho no. Sa Dr. Abbey na ye kana asem na busua for sewoni na nsa wo ka kire wo. In fact, o picture we dey me dey be calendar. 2023. 2023 calendar me dey be ye. Okay. I was for the American they say Dr. Abbey waba. Na mami wishia ne baby asem obi be catch me office no Mmrantehene ka na wafidie no so say obi a sia mami Abbey na wona na asem mami. Mami Abbey this time o ho dance e ba adwum ha no esoso. Eso papa. Ye de na no me Mmrantehene nyina munimu balanda mu ha. Obi be ka mami asem ma ye nyina atwa hia no ho tie no saa. Me mo yiko. Ya. Me ye ode ani abebo mpa ya ansa na ato aso. Ya asem da ho no. Na me ahode ya da wase na nsu bi papa we de yabawo. Se de o kasa fa ye mu kire wo ma. Na wo mo ba benya ogie. E ma won kra no mo di aseda koma we. Ye mpa ye ne se na so kasa kire wo mo a wa select won se enne wo mo ntie ye no mo menya ogie. Eduro bi so a Erade kai no. Omra be heba clinic na omfa ne haw emra. Na bra be boa no na sayare no ne emfa aseda mo. Enen so Erade agya dwumedie hya won sa be boa ye na ka wo. Na hye wo ho anunya ma ye nkonimdie kwan so. Emayanka de emfiri wase Erade. Emayanka de won fa nhye ye. Na wa de odi ahye ye Erade esrew. Kafa ye bo kire wo Jesus udimu. Amen. Amen. Okay. Abusia for Mami Abbey enye me Mmrantehene ma no odin enko ana ma nipa ekọ no hwa yare. If say me kasachim eye de nia nese Mami na duro nya ko bi kura ba bebo me wa ha. Nyobi. Kama no obi abebo me wo no ho se Mmrantehene wo kasa che ye ko ho no o me yakoto esikagu. We de obi a bebe manim ha no obekamfo Mami Abbey na akere me. Okumpa danini ko kumpa danin ko bi kura ache wa bubbo kura abbo wa ba kura enti me ka kira mansa ma wate se enye menko amekasa no se wo de restaurant mo bi so mo ho dawura kasa no be yadwuma na akopem baabi na enkwa ne de no so aye adwuma na wie Mami Abbey me de wase o mani dance wia me de ho dance no obi an confront me say Mmrantehene be ko ho no na ne ma amfa akwebe si ato before and asama okay dey chinyi yeah ka me sofo ba kon PIWC sofo so am here na o maso so ba kon sickle cell na me kan ho asem say elder we are sorry penyu asama okay because was young ma kwa nim tina na adwen na anono a eba doko de na asem betu na nim enne nyina kan wa sorry ba bia say no kwasem sickle cell wadu me say home pani sem da sickle cell wadu enti ba me eda wo sha ase a wo boda wuro me kan bi man kan bi wo se mi amen na me suro na me se ma me sro sickle cell and de wo ba na wo kan wa kan asem because maintaining penny sem say
abrofudura na bibi duro timi sa sickle cells if sa sickle cells ebi wo America ebi wo Germany ebi wo baabia country bi aso bi ho kosi se obi de sickle cells patient no mo ye mienu ebre me se omo ba ho me no kasa ya ansa na mso ma me wo de ye test case fresh no so mu omu nu asa mo frem say no na asa na me frem ma me say ma me enu omo say omu nu na asa ho omo anu no 5 days no say no anu no amegbe na ya de ka say we 5 days ma me menyi ne je say me san hwe chiri and case die look I say up to 3 years yeah case die me ready America ne say me no na no na me da ho no mo na me dwendwena na me bisa me ho se me na odi edri ma me wan ko school da di o kire me dri wan ko school da na me bisa me ho se nipa no wa hia de not ya krase dokokofu enti di ben pa na be kan kire ne se wo di weni kabo matimi sa secreces e urade me question no enso me na ye wo ntimi misa enti me bisa mo se eti o ma so anko de edi adabe emfa ho kra emfa duro ho emfa ho kra so obi ni mahaban ro ni mahaban kama broni ni mahaban cha bibini o ti so ya wa adwen se o pa haban papa me ka kira wo se broni a onim nwoma onim bura cha bibini o dafu ni do wo wura mu oma wo wura mu do mu nim haban pa papa bi no di 110 wo me kras be na mtokoko no na 110 no da bia na kwami ada ne bucket mu na okọ afurum kodo owo dua yiri bia oso otutu a we sana minim se baba ba ye bibidura ka me hwehwe huni na minim okwa me se oluma na wo so sa wo se shep ko pedua betua ko pedro betua obetua na school for college do frefre no adiko ko iska yi ma wo mo me bisa wo mo se she oya ade pa 110 na odi benko na eya mi japasa papa de ka me ko ho mane de edu kro no ma me okay dan so mpo ni nananom bi wo ho no ma chekire me bia enne kotekase edi be di first the whole world the whole world me di o ma kwa sa o mo de bre me no chese mi susu ba ko de mamo bre bi fra me nyime African tree bi be bodian e bia na obi akọ se edo no nipa num betimi ayusu ayo okay enum and say me drone dia peja ko drone second one ko mfanye dia peja ko drone kra no oji se oto aso be ha je se dia ka kra do ayiri eti dia America ne se huri ze se dia ehu obi kra so wo mayi mu ha ya ono so nwa wo frame o se mama na edo dia dia bre se em se do so dudu na me se dia ka cheche stanfa bre na me nto so eti dia me kan say me nana no no ne mpanifa no mo kras me say dia eno hwan na kire wo me sa niama say wodi we ka we ho ye we me no me da so bisa me ho me nya no yi so bi beti me aboa me a wada roma oba men sem first month 3 months second 6 months no na me we wa na wonya de say yo dabi me de pass we no kwafo na scale gwa na wo menesi dabi na me dwene scale no wo ha na ma me aka tem say Mmrantehene manya dru bi jai na ma mi wo fedro yire edro no de manipa gan eno ano no na abom abusuan for mesre monko ma me abeko se atwere ni di se atwere fo se na ka nipa mi enu the last week oba na de nra wo bae o mpe na aka o ma aka inu bia ho atom se me kan kire wo se ma me etwere ne yeso wodi 70 years dia wontime nsa manemla 100 years photo jim craft nko amesa ha awodi ya huhuru mu mo wo ba wo ba first month me ma wadro second month be huhuru mu third month esa wonya opo oh ene agise bia wo kunu ni ho de to kwan de amenu ni asam na ba ya bi ba me ho se ni kunu ni ha na opeso huru na wudi na ni kunu be ba me se hwe yie na me huru mo ma wo wia wan hwe an na wo nkwa wo ntimi nda wan hwe an wa kofo kunu chi na kono asore sa hu pa huru mu sa na oba na kono koso se onru aye de ma wa serious tamia na I just ex na you ready sa na okay
Abusafo mami Asem a wɔka ne no kuretu do unim sɛ ɔbɔmpa yɛ ansa na wɔhyɛ dwumadi ase nti Asem a wɔka na ɛyɛ no kuretu do yinim pa and the kidney problem there also kidney wa mu kidney say now that so your friends them mo di man hwɛ dialysis just say ya twu mogya ne nyina ne ya so no ne ya sa de na hono sɛ den ɛbɛtwetwe ɛmo wadura wobɛtwi sɛ nsuo ne nyina afiru yam twifiri wo yam a na yama wa no musu ana okidi na hya sɛ yɛ ana obi de ho adanse aba ɛbɛba ɛnkyɛ kora bɛba holy heart no holy heart ne de obi ama me ho ne wo pa ma de bi pa papa bi pa nya agoro o se ono kora akola nse so ko school tumiri ka bo football ni ade yin chese de me pa cho ne se ade no me hu se mfi nipa if you radi ankasa se holy heart e wo miensa good first one no starting school o ye bibia kama second one so ba last week na no ba last week so nte wo mienu o mo na fe ni start o first one they started be 1.5 months in any day see accordingly no you who saw yare kora bio nti ye hwe doctors are cancer you who say yan fa time na me de to so no so ayo nti but ono anapom de mu no wo tere say do see ye na didie mu ne bibia mu no ne masesa eno na anabusuafo ka kire me nti ye hwe de nyame betumi aye na me de me kasa nyama ho den ese dro na me de ma wo mo no se me kire adu kura me de ma wo mo kura wo bo beka yo se na wo so we kura ha na kire wo enso dipa na kire me de me man kwa dro hu school da na so mpani force obi te me frem no wa kire me du kaka na no obi ba hospital oba hospital no me sister Saturday me nya adwuma no say ma me sro bo ame na me wu na me se me yankom kope kakra manko na obi nya me nya akọ no obi ka se o frem o se mama me na me de me ba ho no wasena o se ha mama wo asena maduru na me se da bi me ni bio so bi de ne baba o se ma me nchire obi ennan akoma yare ennan yare edam on the man you ma chiro ni nyina na ntimi nya aduru se ma nya aduru wow na sero eche sa adum no ho no mu anyankopɔ pie di pa de te ko no de abro eti bi de nya nwoma mu na mhia no afuom me wa na nanu manum mo fa no manum amanfo a wo mu hu mi tv so mo hu mi se ba be ye hwa ba ye no kwafo esanse wo nkrokro kasa kire wo se ye nkoma ma me ye do no mfa mo anipa enu obeti be fra me phone so me nim no a kire me do se chro to ko bi sa wo kwafo mo be kire me fra wo ma mo se enim duado obi se enim ahoma no o mo se enim ahabankro mo titi bi be kire me ade be kina botoma na nkrofo na no mo hene na o de kire bi no be kasa ana na me mpɛ no Mas se do dia kire me na se bia mfa na asem ko eti katache mini amika ne se dia office wapem me dem me se obi ba me wo se me dem akwa ha makwa me se mmobi adi nkire me awrade aka kire o se bra me ho odi wachi abebo nti ba bia wako bia forget na tie die honhom no ka kire wo ha na koye the following week o bara de ho aton obi a yesi cancer woni mogya mu cancer your friend say cancer and I stand there from mo tebro from cancer me cancer in the blood cancer in the blood doctor so nkofi nko de ne bae na no onu se di nipa bi enu aba na nipa ba ko no de ne bae no na obeka me se sa ma me no e de ne bae no ho atore na obo ne bra e ko be 2.5 years minim se metumi asa cancer in the blood minim na so oduro mi ho na o kan da se me hwe papers ni mo no ho na ni bi catch myself away for medical no ho be man no okoba mpiri no wa mebi enti dia me catch us se wo yare na owuo do wo ko doctor bia catch us me ntimi doctor bia catch us se wapem wo hwa no mu a emwa me se wo de bra awrade be di wa cha beboa se wo mre so nko a dia brother se ya honhom o say ya honamo make it come ukumpada ni fa numbers no ne ba bia mo no bra brother se some I can nyina ojuntunu bi tro no nyom se so bi pa bi betimi afri Nazareth aba bra abe herbal clinic na ebehwe awon wadwuma erade eye no ho odofo a utie yen e wo Sompa na wo hwe wo Sompa TV so
Abeheba Clinic I know can say you Kumasi Tanoso Apatapa new site. Dear you can in terms of what to Tanoso Apatapa Junction. I saw that Kasiemi you know a bohum. A Presby and a free Roman Catholic Church I saw dying and a bohum. Nenchen Hwan in Ifans say taxi station or her. Yes, you abe. For taxi ni be, the catcher driver and say we sure my me abe ho and I'll come my abe ho. Who chance you now yourself upon a Bruce will send if so. Your signboard is so. Utu when yana as you know her signboard back on and so is see anymore. Na found nice assassin so. I are shash as ya a Juma home FM sunset. One concron asha assassin suma or yen I want Juma. Nini na muni ade ahomabo fo emi no ato ama so betimi afre na waji mu nchire mu bia 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 ufuso ahomabo fo emi no abejo so na nkomotwetwe bi ho no ye no watwetwe ye kan se wo buy Mmrantehene na ye morning devotion no ye no nyina mom na ye monpai ya da wase nurse wa yadma ho no mo ante mata ose oba trekeless edrubi nyesi kum Nipa 3 o na trekeless asaya de good trekeless ye bisa nurse na friend ante mata no ya tweda ne asesa wo kwa obehu ose o trekeless edu no ko ho hafa na obetenka mame kajaguma empire ne yanko ene memedo ni de fatudwa na yesi obi ekokunu hu say yesi o ye de na breme obi afreme ne sa brante bi say na yire se wontimi amodwumanti wa wari di na wotwe miensa na feed okosine ma na oda fam to okowu mami ne memedo ni de enya de a sebi enya do a pa ball no da park so anu akono no o se wonu mu a de wo kosa enti obi anhwe ti for the yare ahodo a mesa ne nyina wo ho fabrodo de best bibia kokodi de da so ye adwuma koko ebi ye nkatekwai ebi ye pisi enti obi anhwe so oba so mpa wo behu de akọ ni de akọ na wo ankasa wo di ewo fabra na ye nsa wo ya ye nyam ye nu okay kejagum pa ye no nyam ya wade ya da wasebio erade wakasa afa ye mu akere wo ma me mpa ye ne se erade tie na ye said ye yabisa wono since sana wo kan no Jesus we di mu ne ye bom pai amen hallelujah okay ochina bosu onyo anopa ukokoto anopa prayers ni bia bebo apa me da se pa abuza for ye to adwumadi no so bra ba mai kasa wie no ababa wa no ne wo fakusi no aba nye obia na frɛ no sompa no ekwachiri Nipa tie tem sɛ obo ni dina na ofakusi so aba ofakusi ne owoka bia ye ba betie na me kai mo sɛ akokora mafia sini no series we dey series a series anya movie why you see One Ventures one Terra One Media Sompa 93.1 and Sompa TV when you na kabum no de akokora mafia sini no ebrewo na wo hu se sa akokora bi ye mafia no aye ka no hey adesua wo sini no mu pa agoro so wom sede wom emu ani ka papa na se udidi ne yi akokora mafia series no amesrew ke be ye yanke buya so akiri wato aso anyesa aduane no be fa atirim wo be seria kuma wood stars etese wayosi akabeneza kwakumenu komfo colleague omunyina egwom na omukejagu mu eche paw sese de ukuada awia no mienu kosi no mienu ne fa 2 to 2:30 p.m. ukuada bia memeda 8:30 to 9 p.m. Uko bia no abefie ai
we yere be kasa na won so TV no me hwe kokora mafia series ni bi Mr. 21st clinic yes sciatica champions sciatica ya de no be bia kohwe no ene 21st clinic mo boy ho modern pa udru be bia na 21st clinic branch wo ha se sciatica na ya re bia to amankere wo akosa ho ya de ho abe heba clinic on wo sorry sisi ya no o se fa sickle cells bia bra fa twiri bia bra be ma o men samate ayira o se fa bra na be hwade wan kasa be kasem extra comfort limited mattress hu dwumadi nko a wonde won to aduru bia na wo be da no wada for mattress mi o hono ma wo be de be nyane na wachi mi se biribe wachiri bremo no na ya o ya o munnim orthopedic one pa woda so a ho towo extra comfort limited mattress dear ehwa na esa woko midima for herbal center Dr. Dujem Fide great Dr. Tam daso also aso sa series asren number be friend is 0249 942 842 0249 942 842 okay mama yenko computer so na yenko fadwadie ba ko pebi na yento aso Obakus, wouldn't miss our bra panyin in a yasimi, and no, I had to me and co. Yeah, bono, or by a set. Confanco, Asem womo, bibi power. Me de sebi nuabe ma no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi, bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. And a madam for one can't say me. Let's send the way ya some ketu e. And na tie for obi entie de me kan yi. Ba ma duru bibia e sa o ye ho duru. De ma ni je ba no yira wade mu. Mu ya ne ye simple kra. Adrubi was cement about shop as a cormampon. Your friend cements vital herbal mixture. Nisu ho, the topa yes ho. Na sadre, member friend a gang, a member friend a gano, any hammo. What the answer will be? Open member friend a gang be a tar. Every was a cormampon, cements about shop, and then Miami toby be dronia bro for do one. So open do to ya, Kodani Farmer, Colinak, Missy, Apidank, Cressa number C 0240 616061. Member friend a gang, remember when you do what you enter me numbi. Okay. I was for Panyini Kusi Abba. Panyini Kusi Bribiana ya kan ababa wa ya semino. Wa be mo be kasa kakra. Na waso wo mpese obi bodidi. Na nso da di na atiati si ansa na wo ba. Enti opo wompo anya atini. Okay, Panyini Kusi ya de na ade wa ba hanwumre yi. Yo pani with them dasi. Yo. But you are more hanam young class. Ure wa tuhui. Ese freno mutala. Ma wanom refugee no mo me. Na won me wo fasi bi ne wo ho. Na wade no na kasakasa bai. Tino menim dia wade no gu menim. Ti fi won be pa mi hu biu. Okay. Ti sia anwumre na mo fa na ka chem se we ne dina ba fi so se oda so ye ne yere. I'm so dead, and just me and my bah. Yo. Papa, Bema Yachim, Saint Tia, or Barno Dasso Yere. If Sir Mamma and Yamandia Council was say in tune, saying we are what so. Kawaka say, on what about I chose a son of your bounce of Bajan and Pata. And Patano, a Hususu, and a wall tour. And a Patesura, or taste Bema for our no, I know what dear. Papa, send a witchy much a tea for near for. Sir, Waffas and Bemay, what in a jay. In your son, say. Pacho, Asmaka Uran can the cribby any. You. The bit much him say. I some buy no. What any papa? And then, me, you come home, or impany for I said the papa and waffle. On by me film prensa. Quesada Cosalas in prensa. Then pens are soon. And papa say, won't worry, or ban. They can't buy no, so someone can say, Ura. I can about what you Tim between or that home. That they say, Bimuno, or Miss Abbey, San or can't say, won't worry. Miss Amano call say, on put down your home. Till person or buy no say, cry, won't worry. So Ban says, okay, so one idea, Usuno. Till soon, you know. Or soon.
ma hokra du okay enti me hwe kwan be na atwe menu na wo ma no na me frɛ no wo fa no ka chen say openu na no wo fa sna so ba no ba bi di nkomo mo ya se mo kwa sa bo na akusi sei na papa na ka chen me say se papa be no be fie ho a omkwa wo hwe mo kira kwan na obusan say ko mo de kodi no ye ka ne say obu mu an say papa gi ne fie odidi nkomo a okwa wo nkra na woko nti no so ba manim kra na woni ma san oba be ka kire me nam so opene wo hu eduma ya mo ba no wo mo mai saka mo ba me fie no mo ba me fie na ka no me fa ba abo mo na ka me pra mo ka em se fa so bia ma so so e de prepa nti se sendie enu ma sam kra ba fie be ka kire na me ka kire se ne on kan se ne ba ne se ne fa se ne se se ko ba no ba me bia ba oba wa no na papa na se ka so kwanda ho e fro so papa so nti me fie da be ka se bia sa mo no me kan no e bia me ko ya hoboa aba ti da mo nhwe me okay ti papa no ase ne wo fa kan se o e kwa da ho o kan se be ma bi pe no be waro so o e kwa da ho e be ye e bretentin si ni be ye afi ba ku ne fadi so saba e be afi ne fani na ne wo fa no be kan se o so ba no be waro ya e kwa da ho asem no mu ba ya e ka sa asem bi ni di sana me hu okay abusuafo papa yi abekasa jakusi ya wogina awade no mu no ose awade no agu efise be sa feni be me ne wo fa be bodu to nsan se oba no onyobi a onware be ma aha kabako yo asma meken abraje bako mi fi o ha me dan o mi fi o me dan sini yo no wo hobi asaba nyina no mini nyina timbi yo ya papa nim say abranti witi asem no bi okay bema se wo kai se wo no wo fa moko fi ho me kai ba ma mi misa obo oba na ko ma no beye mfie se ni me fa ni se sa asem na no wo kan sisi an se ya be afidie no ho ma me ha asem na wo kan sisi an se be aware no go be afe ba ko ne eyin no enye ne kreda be na se ni asem na me ke be busume enkono mu asem na ye kan tamre yi okay enye afe ba ko ne busume bia enuru sampo okay de ntikura aware ni engu ye no asante amamrem so wu ja aware a ye tu wo de be ma ne nsakoma no sisi a me ke se oba ne odu pisimi dem sisi e na nima gum sisi e because of say me ka jinso me fa wo see aware ni ngu ye nti nima ne de wo me fa ne ne egudam sisi a wo kropo mo pa mo ma adanse ka wo se ochina ye ba ho e be hu se oba no wo do isi dem o ya ne nima gumu me say ntwa no na nse me baba no panyine ne yare na me de ne call manshia government hospital enti me de ne call hospital wie no ufa akire ho se a aso de ba alaba mo tutu nam bi wo ho ana me koto nam no miensa 10 cd eni patre ana me de ma no one ho me ne me yire no ene me baba na wo yare ana me ankasa na nsan ya na eni be 4 months kra o baba panyina no one ho ade o de ne be ware wo no ana da bi ende me ame ba wa wo ba eye de na oba ibe kan ho ma mo ko hospital ho a wo ba o chekere nam boa miensa ye ne say o friend me say akra na yare so hu akra na wo no ho ana o ne ma me neti akra no o wo me yire no ho o ne neti yo na de tie ne say oba no o twetwa me nturo bebrebe enti so o ka se me ba ne bi yare a se me se ni sika ma no pa no enya de me sa de ne da because of say ne yete ahinkro no we de mama me fa kakra bi mram no nkra no ko school e wo fen so school bi ne fa no stepping stone academy ahono na nkra no ko school de bia school bus ne beba no ebi o ha na I late ana me ye nhihye say on pay taxi ewo ahinkro station ni bi no na on fa ne nko ofen so na o sa do maba week ne matwa ne ka asema american ne ma me ya we o sa asem ni week bia me se ni niska no me to so me ya one person at many time enti se de me be ko school kra ma me na me ma ne ko no akotwa admission no afei eduru said one day be me ko school mu anko busa nkwa na disua me ko yara nkwa na pon on ba fro trotro
ana mbusa say taxi na be fam na away o say ye ma me de esi tro na ba o fe so kwan tintin we eno nti budi atire ko hospital yes na mo ba no o to nam na me de ma me ba no na me to obi ma no na o ka kire me say Osman wo de nya de me ja o da because say obi so ja me de a this say wo de me 100 million ne ma me okay and then 3 days ko ba me dem e be yi atare papa no wunim busafi ofo se me bo a usi anna ebe ebretenten seni me pa cho say usi anna ene na mpanifo de mesa pa obo na koma usi anna ebe ye ebretenten seni o de ho kan no oh me de ho kan no de e free 9 months nim na me ka say yehu biem no e free saa time nim nyina me ne na da ada na ne na ade na wo ye no wo ye no me kra no empese me ne be da enam say wo ye me masem wo machi no ti me empesa na che say free aboso me nkro ne wasi gina ye say woni ne nhia biom saa na ma adwen say ne na che say awade na gu aro no engu ye because ye kwa ne papa ne wo fa ne ma me ya we say ji say omo de me nsama me so what I say omo nyina wo ho me ti hobi me papa fo ne ti ho me papa namba me ti na ma no mafre se me bo a okay but we timi kasa ah we timi kasa pastor asma bu breaking na kontompo kwa no wotwa ene na kontompo je say me man kan je say me nsa bre no Sompa 93 won no se ba no on ware no biu me pese me busa question bi say me pese listen me tete no wo so ba no kan kure complain say na ba woni masem na wo ye complain say na ba wonim say na wo tie me ti say o ga say yi say de bia bo ba ko ba say be ma Osman me kan kure Osman me pato enti obay a okokyere no be ma ho wa hinkuro ebo na sumu wa hunu ba bi ofaaye be ma obahwehwe no so na kwasore wura ba bi pie wa hunu ba bi ofaaye ene bankuru ankode ko mu obi ni ade sa allegations nyina achi no wani da so di oba na chi so ba me dia me mpani biem but na asem na ofa ne mpanyimfo ne kan say ji say ono no se me pese me ware ana oba no so ma me ya we say ma na 100 million on pene ma me ware da okay say oba na kasa 100 million wa se egu that's all no we are kon ba bi o de won sa bebre wo kina obaje me dia be kura de o de ban ne ya meje okay mpanifo Sompa 93 ondaroma be ma na de na argument awade na kasa de nke bosome nkunu ni obia ntuko obia nkoba bia me kura na me ka say oba no wardrobe ma be fa de nka beto amankyere no a kire say bia ne ho akono da so wo mu na bosome nkunu ni omfa oba na da na obeyi ne ade wo wardrobe mu no wahwe no wa ma na yi kro no be ma a kire say wani ni oba no so me bo na masa wa dwini ne so akoma ni ne ho biu bisi wuri asem kaka bisi busan se emra ya ntse oba no wardrobe no so bi no man ya wodi woni se awore ndagu no adente on fra man kan chem se oba dem ne naja wade no obi no man adente o mene na ama na so wan po bi ani nechi na o hwe on be yi no man fi ne wardrobe mesum ka tra ma wati ase se efi na metimu no ti why you say wono wano atia ama me ma no nti yo kwase wono mabu mi no me mu kwase ada wono mabu mi kwase a me kwase ka me je wa yefre me mo je ma yefre yes okay kwa beso so ba na mhwe ha ade na mo me ha ba ha mhwe ha me un se last so me ban ya me ka kire wo se senye me na na mo na ete ho a ka se me ka kire no kenya wo deda me kenya wo deda nke enya me de be ma fa ni di ma no why me di ani di ama no because of am kanto let me as me bengina no papa ni papa we ana ba ko be kan no se me makoma mra fom akoma nka ma wodo sa kan akeka no ha me mo ka kire nya wo hwe o ya me papa me na ma okay na asem na ka wo be ka kire no se ho no asem na ka wo be ka kire me papa kusie ya ja kusie mesrawa samodehie no abwade na gube safe ne fene na abosumi mienu kure ne a misusu se ne wardrobe no kasa mokota birifirisi eden ho se ne wardrobe an ne magumu wo ho a be mai se wo ye nipa bonefo no opene ho bibi kura de akoyi bibi atia no a ne nsa be kana easily eti misusu se saade no a akokko me wardrobe wo ho ne magumu ne egumu sa eyede se oba ye wa ye fro na se woni ma bi wo baabi
ɛwɔ baba foforo dan mu a sɛbi awade ne ntimi nkɔ so a me de me su sɛ ɛnyɛ papa masɛm no na me pese me kan sɛ me minim sɛ stay anama wo da wo papa dem ho okay but ma bɔne ma me nua amane sɛ ɔnka nkyerɛ wo mo awade me na me gye awade ma wo nti no bi kɔ so wɔ nkyɛ bɛ me ya minim mu a me na sɛ okay ɛkyerɛ me frɛ wo fa ɛnema meba hold your fire ɛnema bɛma yi kɔfa sɛ ne yere bɛyi free dem no deɛ megye di sɛ ɔba ne bɛtumi ayi ano yi because mente ase sɛ ka awadeɛ no agu ɔkɔware foforɔ na ne nneɛma wɔ bɛma dada ne dɛm mente ase nti bia yɛ ne ɔba no kasa a obi ɔbɛkyerɛ sɛ reasons am de kɔ ifie hɔ ne bia na nyɛ me obi kura me wardrobe ni hɔ I can understand this ɔmro brɛ mu na yɛnkɔ Gada chame da se yɛnkyɛ yɛ hwɛfoɔ ɛne ɛtiefoɔ na menkyia me amasɔfo pani sɔfo gyima ɔwɔ classes live nation lobito katakyɛw asɛm wei no deɛ wɔtie yɛn ɛsɛ nkɔ ɔbaa no kora wa deɛ wɔtie yɛn mabusa producer sɛm sɛ ɔbaa no akɔdi kuro bi so nti saa but mmerɛ sɛm bɛbɛyɛ program yɛtie katakyɛw so kakra mɛtumi aka no sɛ na woka asɛm bi sɛ odrop ma me starting free hɔ mepatwɛ kɔ obi aba moma me ho na me breaking my na san so sa saa ɛnɔɔma no a ɛwɔ ɛdan mu hɔ no deɛ ɛkwan bi so no ɔmono okay nea mente aseɛ ɛne ɔbaa no nneɛma a ɛwɔ wardrobe mu ɛwɔ bɛrima no fie mama yɛmisa bɛ ɔbaa no na wɔnkyerɛ mu hello Evelyn good evening menim sɛ wotie program yi wadaroma bɛrima no wowɔ fa bɛkyerɛ mu sɛ munni hɔ bio ne wɔfa koraa bɛka sɛ wonya obi aware mepatɔ wardrobe da so wɔ ne dɛm yɛ a wo nneɛma gu mu ɛyɛ dɛn ɛnokorɛ adɛn ɛna yɛse nsuo bi anim nam yɛmfa mu nsuo afunu adɛn na bɛrima yi wone na agya awadeɛ woakɔyɛ anɔda wedding koraa na asɛm aba ho a adɛn na wo wardrobe ɛda so sini dɛn mu yɛ a wo nneɛma gu mu ɛne sɛ ada a ɔbɛgyae me no ɔka kyerɛ me sɛ memɛyi me nneɛma but nana mobɛtumi adi yɛsene no akɔ baabi a mɛyi me nneɛma no afa no agye sɛ mɛɛma ɛti ɔka kyerɛ me sɛ time a ɔbɛfrɛ me na maba abɛyi nneɛma no ɛhyɛ ɛne tie mu sɛ agye sɛ wonya bɛɛma ama ne hyɛ mu ɛwɔ abɔnten nsa na obi kɔkɔgya ama ne pra sɛ na ɔmayɛ nneɛma no a wɔde akɔkɔ no akɔpa kaa baakyɛ ɛno nsi nneɛma no nti what decide sɛ wobɛyi nneɛma no afiri bɛrima no dɛm ɛna mɛsan yɛbɛ so kan bebree asɛm kakraa bi ka na mete sɛ mewɔ asɛm kakraa bi bisa no okay bisae montare wadaroma mesɔɔso a na masɔle waboa me paa meba nana mentia wo a ɛnka mensi hyɛ akoraa no wayɛ adeɛ mema wammo na mmom bɛtɛnɛ wɔte maasɛm no sɛ wowo de ne ba ade gu m'anim ase a pɛwo sɛ wo evidence koɔ no no a wobɔ no ɛnyɛ ne sidi de bɛka hɔ nana ɛfakyɛ me wɔne meeting up to now wɔnyɛ adwuma wɔse meyɛ dwaman yes metum ɛde yɛ dwaman ɔkɔɔ prison ɛna mekɔ fransa sɛ business mekɔfa bɛma na ɔwane ɛna meyiw ɛkyew a nabusuani bia nkɔ de ne adnae ama kɔyi yine nkyɛ yɛkyere makomako 14 because meme nka no korɛ bɛrima no ɛno ɔkasa wɔ sɛ no watena 8 years ɛso na ma wade na woyɛ wedded wife na wɔyɛ saa mɛde makɔ so okay
Okay, Evelyn. Nana. Ma yɛntwa wo deɛ no so na ɛberɛ sim no you bet me ne was here. We are for totally not saying that obianim the way to wouldn't say no na me ye no one say me hold on fire. Evelyn the evidence no evidence pa if you na dey come na chie bebrebe no the thing we evidence na we are for problem da we yan about picture so problem one in share you better document Jamai no na my for banana be show me get my for ba pa me I just for one family Jamai for banana be show this is me prepare be dey no because I'm suspected okay ana safa to utirim oba no nya dey ambusa no biem ene tina ya na ko me nsani ni su biem wona wo ka say akane papa wu ke di ni afa ni so de so wo se di mu a ni problem so wo wo di boni adi media me nto aso me ya wona na me wona aso wo pele wona wo so wo ka wo ba dwama na ka me nware o me boy wo di se ko ba dwama na oba yo se di mama chew so that is me because of say me mani to nkwa ka so obejai adwen sakra o na who biem me hu biem me sa che hu biem man che hu biem wona no wejai you dra no fa nim ka tira no fa say adi na me mo ko ma ka say ekro no sika ntemo mpe wonya je so ko ba say na na sika ma se mo ko hand dan no ga say adi na ekro no sika ntemo mpe kan wo che wie skabai sika mi che wie enye sika enu sika o me sika na o so mo ko di ya na dan enye ekro no sika wo che wie na kono ne bo na wo wale se de ekra na kono ni Nipa no be jao because now woman ni hedma wo so ma ni hedma me se me ma wo nya hedma o bo da me ma wo kwa ma wo to kati me ma wo kwa ma wo to fese pampers wo krom me bo ma wo nya hedma ra me ko bona me dia ba de yu e ti me ta te yu o se ta de ti ba le ti ta wo no unu wo wa fafo no mo wie aba ya fa wo number to e amafu e be fre adwo to adumani ya ti ta mo protest me ena me nam ko ti so for asem ma so ai eza aja kusi na ena di for di wo pra me ka tira me se ya shutu mo ko for ba ko wo na ye ye ti am ti na no se wo kwa wo ma se ya police station hin na wo ti ye na ma wie na wo ti ye ko na mi na wie ya ba me de ma wie ya mai se na unu se wo ye no ko de o se nyankopon ade bi a wo ye be ko he unu se wo ware ade nyankopon ye to kraka so I didn't know one. I didn't know one. Okay, Evelyn. Nana, me fam kwahwe me tro se me firi swami ha ya me firi swami anvio utina ye mutie ye se me na eni ha kasa ketu wona nani ha wo ba ma ba wo ka bi me because na na me na me se me so kwa we entem me bi aka me be gina no na wo se me na ma waka say ye be ma hwe waka say ye kwa na ma me di wo se ma me di mani tu wontimi fo ni to hwe eya de a wo ye ema me eya ni kale ni gisi se ma ye tete for me titi sa be ma na me wale ni so hu me ma wa hu se ma ko bi de o se hu so no na na wo me me fa wo ni se me sa na me tia na wo di machi ade ti na wo ni pa cha wo ba up to now aso fo yin na be pa cha me se me nware biem o me pa ma cha wo because de ma ba ko so wo nya di se ni wa ka be ba wo pa che ye se mo nyin sa o fo tumi to toilet me bi na so ta na ma kan ma ko to fon anya wo da ka be tena se ko mo nyin sa ya akura wo ka che mo ye ko mo nyin sa sa na ke dia ba da e ta to mo ye ko mo nyin sa o bua enye no kura da adana ye ba no se kire rural bank chronom station e hwan mo na mo frɛ ye di kura mo wan ko to sa ba no nya wa mo frɛ se o be ye ana kura wa me kan no kura wa he me kan no kura wa ta se o pe se me ba ye ma yima nim wa no ma pa TV is all right me ma ka se ka ta me ade ti na ba ka ta wa ni wa no ni ma pa ko se na na wo je ma me na nanti na unim sa police station wa ko unim sa ya to for life and adu to me no se ma ko ke kan se we na me ka sa akra no kwa wa nya pa twa ho se ma bo ma twa ma kuma ko me nye de o phone no so de da wo ya kwa da o ko
What your book is Caprada? Okay. Evelyn, hold on fire. Hold on fire. I was for Asem or Barney Bear making. Bear maker say, Muno, will you obey? Obey social cast arsenal, will you bear may? Bear may say, obey a man for watching a crumble so obey so say, bear may Sahano. Also, ya chen pempi and then I'm so I'll prison. Until now, we need interest. Ewa wadi mobile. Aha, and I drew. Obana say, Ochna. No, yes, you see the question, walk one there, and no one is from FM. Asem penny media so. Asa, we will be Wukasa. Say a sorry, say a wadimu, say a jumum, say a pratim, and no one Asem penny media so. Sompa FM, not a 3.1. The Asem Bia, from Mmrantehene Bega for our number so. Now you can 0546883287 and now 0243 585878. Sompa FM 93.1. Asem Kesibia, dear. No one Mmrantehene program no so. Asem kese bia Mmrantehene program no so. And it's true. No correct. When Yankopon ma yini media ye de tasse asem one by one. Enye he. Abotre kwanso. Abuja for asem no ne safo ho. Na ansa na no. Moma yenko odi for Samuel ho. Odifo Samuel bema makana ho asem pempi said Ghana difo be say bi odifo so awurade no de awurade edin eye adwuma oho no krepa na meka no odifo Samuel makana dada se America University kase bia be bora ba so wo tech ye nyina ye ko hobi and some of more fan who you can radio some ubia TV and yet easy and not for masa. Na odifo Samuel was me monotone sanchra man saying na say onia sorry bia ya na motabi sa say na nas okwa da be ya na na sori wo hene o se onia sorry bia na on tia sorry bia so point. Na ose ade bia Barbara na se Koran kaseti na omo ho mpaye enyina so a ye gina so se be man awurade na de na ye adwuma no ade bia Barbara ana Koran kaseti no omo ho mpaye one ose omo maame be yi da emum se wo ha na maame no ankasa efro na joda suum se kuya ma ye obone awo ngo no ye mia bra no osua ene na maame no agigirigi ose omo maame bayi double money onye maame lotto number no onye sikaduru monse no so pa fa fie mpempra na ebra na menhira so na odifo no wafa ose emasada afa to sapomono tawo mo bra me enwa naked obeyira ye dware naked ebi ni odifo samala kache ho wose nema ekutia wa brabo mu nko a na woko no kotodwani ma bompa ya srizo Nyankopon se wo hu mobo na asem bia mfiri ho eka na wo de eka no hunahuna enti wo de wurem wontimi mmefie disappointment obi sha obo se me yade wo yama wa anase me ma sika sei de twamba befo akwaburuchire anase me ye container bia ma me bi store ma wa yanka na feli adim guasie bi ehyiaw pa ehu anim guasie no nyeso akoya ade bi ade anim guasie beba nipa bi na ploto yade kwankro ne yedemfo a yesunsum mu yade osesa ye honam fam yade ade afa ko semense ba clinic sunsum mu a koto sem spiritual marriage we be me beda honhom mu akwantu sem aware sem adwuma sem bia ekutia wabrabo awo no semba na ye honam famu a fakọ semens se ye honhom famu a fablen ho na wanye ho adwuma abusuafo Professor Samuel Mensah
Wo Ashtown. Mensia traffic light no so pa. You rakas ben dan see traffic light no enkwantana no so no. One in the chef so Ejaba family house. Ejaba family house. Udru baby omo ton konwa na obi odi dwa ewo traffic light no so no. Ubi sano a obeche so di for samolo no wana wo ho no. Number over friend no 0504 58 84 54 0504 58 84 54 and 0578 40 55 19 0578 40 55 19 omono brem gidi se asemi ne fenchim pa na de entimi enkoso ne na fine enema bi na ato mu na omono brem kada cho me dash na ma no wasem so kada cho asem na da no yehu ne kakaka but itwetia no be simple cry me mu de sana me simple and short kada cho because we no case we no case bi a you be fan say a nice case but a kwan bi so ka se wutwa e bi twantiti asem ne nyina ni kata cha aware no aware bi a aware bi ano se sex ni mu a anya aware untimi nyimfiri mu da be ma bit mesi ade be ma bit mai bibia ba de ba ko pe de wan hwe ya obenya nwa mane enu ti na be ma ware e wo kwan bi so akondo de sori a wanya wo de ubusa question bi se be ma ode ne ho kan oba no be se ni entimi nko ba se aware ne se yade a ho dwoa ekoswa enka nko ba sa se bu betwe sa na me kaka meti magaza sa de na mo wa bruchire no obi kura mfie num ne onfa no ho kan an se ne wa bruchire ndira kata cho asem we no yade sua a omu tie ye no wo de aye sa suamu ade pa fa we mu sua asante for fene tikide ati netuam kata cho ti asem we yo be men na sempote pa wo de ba ha pa no de ade a and say oba na finiti akogye awade oni oba ne tra hwe nsem mo keka no wo mo bi e start ne wo bi yi ne nyonko aye sa na meka aye te se de wo ka no oba be me se ye che no no ye che no no oba boa duanim adidiem oba yi kasa nso no wa yi ne kunu aye but de wo mu pa oba me de ba ha pa ye se sika ye san edai ye yire naji because be men onya wade obe wade nanso na kwa bi so no onya amane bi wo nwie na ya de sua wo sa de we se obi a wotie bia no kwa bi so no se wo famu a wa wutie no se awade entin tontan awade tu sengu so asante amane a kwa bi so no wo mistake a wo yebua ofo yesua de e wo kwa bi so ana ba mrem ne katacha wani kwa mi sua firi ho se be ma no oba te tu nse na 7 years a total divorce 3 years a automatic divorce 7 years ya tu nse ya probiant mi kwata ki obi but ade omu ye de asif say be ma say oba say be ma ye krofo enso di nachi munte ni yo ana be ma enso say be ma oba enso adwamanfo onso di nachi come on ebra wo ko ye na wo bo ba isuma so ho ba bi ofa no be ma onyanko be ma na shedo no hu no to krum kekro kata chaw obe men eduru mre bi a kese so ko asore dem kura ko da nyame asese ni ewo me so no afiri me so ko sese ha oba ni nkasa ye kire se obi afa ne yire mi wa se wo hwe asem no so a be men nam se de oba ne de ye wunti no de bi ajaye no afiri side majao mintimi no ntra badwa ato anyina na yaka na wasane na kwata wakoma nso ntimi na didi ma beto samri aware na oba no ware no di oba ne mistake ono so ye ne se sa ne wodrop na onkofa free dem no sika na efiri wewe emmaye no wode no shock ema na ebi bebe pesad na wale fo no minyimi no ma nyina chiso obetu anyina nsa na maba be yimi no ma
It is our drop in no man what them on. What they are truck is 100 million bina, or more per free or by way, by my way. So I'm far my damn going in Woma. And no banners when you but and also for Bema Yachako worry. It is a winning son, Cowba worry there. Coward oh be Asem Diaba there. Coward drop in a no man, Kakoi. Now there's 100 million guano. Trash on what can out so. A quabiso. Now we'll try. I know the Bemen. No kono so dey what ya sem bi kwa na ka je wo na se de bia so be jam ampa menye me ko obi aso mi mu enti me no ono ma me no me bibia ni with them na ka be men ka menye so sen ka otia be men statement wo dey ba anyina no e kwa bi so ahwe obi be ka se wo be da bia wo san nya wo pe ba wo bu san ko shimo so wo mpa biem ba the statement ni say omo san da ne ka e wo san 100 million no ono so pe kwa wale to ndon ko de nam e kwa no say menye san wi enti me ko wale ahwe dai ya so me duam. But you say obey na kwa worry. Okwa nso kwa na no ho asem na no ye kan ye a se be wote ya obey. But we statement in there oba no wakoma mu ni de wagya oba no. Na emom ususu say 100 million o mo san da wo ka. According to statement ya ni ate say bia fasika ne bro e bia ofaye wote wai de. Wonim sa de na ma bi wabusua mu a wo mutimi da ka kya ofakra bia wonim. Patwa ya twa wo sika no fa ma de wontimi nwale o fabra musu mu ni perfect mo de hie sabe wawale etikata chaw meme de akoso nyina na de sua emom ye hwe sa de a me de masem ba wie no enne me ka che ye nwan mema ni binom se wonu oba te na oba se me se mentimi no ntena biem na wono no te ba bi no ohuru dwam wo se ensa fa me nsa bre me onfa ma ye de stay me yere no na oba no so to no oba abrewa e wo kwa bi so ankoyi a mesraw better je wonsa no ba ne kwade ba bi na ba man so ko ba bi na ye free okay and this and na sansa no atra ma man mu bi abomerewa che se ba man ne magine insent onu ni kwan se onu oba ne worry because oba ba dwamaya eya ni wu che oba ba ma no ba man ne de onu no bi a wote abroche ana wote no aware foforo no wo ba bi no ba ne te ho enu de yesre etisan no ma mienu anu mu mienu nyina na big mistake ana maye oba no onko yi no ma every be ma yi dem sese no is over obi ana ne ka bi be ma onko ne ba bi oba nso onko ne ba bi tietie no hwe ne ma aba no ma ne de wo so hwe ne bi mu a obi antimi mfo so me da se that's all ahwe aba no ma abanche me da se kata che me da se me chia madam majiwa one ne kunu e wo kira amu hwe po mutie so kira sunya kira se wanchikira inchira hono ye nchira inchira kukuro kurum bosom kasie kukuro na ho na wo kukuro nchira makobo ball hope krokesie pa sira sunya chira na wanchi nchira kukuro kurum madam waje wa onu kunu mechia mo kata che obe ma o se inchila sa ne fro man ko school class na na ka mitimaka nye school se mo master asma da hono ye ni abre pa o hwe be ma ene ye ni abre pa o kata che ni bre wa o se na ni bre ni na se asemo ye da hono ay abanwa obi e bon ni footballer se de ko bobo inchila me waje wa mechia wa papa na kata che obe ma midi oba no ho ya kakra efa bra 7 years one be man bi date ye ko semwa bi duru 2 years ansana otimi awro no ho ama ohene kase bia eja onya hene masa don't call him ohene yo to fully no onya fully yo so on na dia ho wa ko betima kan kwabrane na one no ayi bibi na saa 2 years ni bɛnyina na wotumi sɛ wɔne papa yi ɛwɔ hɔ na wotumi fa papa yi akyi sɛ saa 7 years ne ba na wotwa fa nkyɛn na wo ne papa yi so ten saa 7 years no so no na wɔnem ɔne ne tinya na wotwa fa na wɔte aseɛ enti ɛtɔ da ɔbɛn so in fact wɔntwa ye wɔyɛ adeɛ bi anaa nsɛm bi anaa wɔgade bi de atia papa yi ama papa yi so ne sunsum so akɔ fam ɛsɛ wɔgade bi ne wɔhunu hunu wa gadere no so no o ko hunu se o firi be ma bi dem but wono anha no anha wa ye de yo na anya o ya ye nya wo fa ye master there's no se ko twa so preko
Now what the NTT we know you person me blue and I mean tell you. So now no quite the tell better the club to be I'm a work actually. I dare na kata choso de na minyom ya JS aka. Se de na minyom no si ka no. Makai pa sa fried rice kids no. Yeah, Jay. David. Yeah. Baby, what day fried rice no for Obani be upon the too early. No, so uncle and will be in the case. What day Yana or San Cruz? No, so now can't what's that? Oh, come what's it? Also, Oban Kramer Gunuso. Who was it here? May I remember, baby, I may want to make baby, I'm a quiet. I remember, I may, but I'm was as man moody and I say, Katacho, the Bedasi. Now, your best at Tiffany, for say, Toda, and you may be one in Kuya, a ya Omushe, na Omunyai. A far a man in Memma who said, ye worry. Our ready, wouldn't know about it. Nase when you mind Kuya, and tentum na no baby do tie than do tiafa, because our reano, young fan co heaven, no. Ye asitrema wabua. Young fa what young co heaven, sir. And now what you heaven? And I so busy what you go was Sawa, dear, or Cobo Samuel, a Nipa Casa. And the choir of so big Jano, so once Matthew 5:26, 27 o'clock, I say, I want to say ye. So, Nana, oi. And yet, what may be our problem? What may be? Also, I was Matthew 5, 27, 26, 26, 27 banner. Also, I want to go there. Matthew 19 on a wall. Oh, Catachomen Quana. Matthew 19, Sana Mihuno. And your home class will never. Are you at the Chomen? And your home class will never. Are you? I owe you be a crop in Cancho. Very bit to me. 80 hour giant dear. And you're so new a barn at ye. Na a be a banning ye she. Now Berman offer quabi so a jawban, and no dear, Babu Nicasetia. And now so Berman ye she no bar. Faso e jano na wedie obey or rim da man so eso na mo obode kro no eti mumie no nyina sa fa ni mie no nyina na ngise muntimi hia oba ni rim be ma na ibokro no eti muntimi hia ma na yi eti se wo koto se Bible kran ne kan se oba wo ne tie se wo fa wo tia adwama mo opa yes o so hwa ye no ye to primo wo ko banyina de kokko nyina wo seso nyina no wo de je ho etifa we nyi e be excuse na mom de wo mu pote pan se katacho be ma 100 million e wo mu de be ma wo mitanachi mani ntua 10 pesos se be ma wo tua 10 pesos me de no ya pa odimi wale kura e de to ko tua 100 million ana ne niam na so kura no o katacho ko tonto mabobori nyina chechere nyina fa ko guni fie na yi odo propie o e gude mo yere oso ni je ho ananse yibie makante na maame se on kanje no separate maka na we go for amba oh bema oh dabi na no de so na no de to don't go there oso o mokro no ba to de to so ana me say don't go there don't go there asemo ya obi sare there ye gina bo na nsu fidi se o krofo de kam ma ne mo bi o asem ka na na moyo abe obanzo edwamanfo edo se de kanje se oba ne nia ba oba pa do de te pa no wi mo ayo e musi nyina yira sofo yanke kasa o mesra wo nya kwada wo awurade animo katache wa se na yira ade ese na yira chemo na di you don't do that sofo katacha so wonim esen benya ya sano na oba di otaru mo Sompa oba na sibe tutu na numu sin na sin odididi no no de bibi fa minim bibi a che wo but on say men pese nipa mutie ne prominent people ana ozo ma fo ti no minim ne ma bebre che but on say men fancy Asem no person o de ba chewa no oh what me fancy man some ye adwuma na che
do the camera so na no do 20 minche kwa chiri sa na emu oya Sompa emu oya se wo do ba tie na sabi mpredwasa owim ejawo be ma na otim kura entie na sa sika se na make de entie me mpese obutwa ne se sabi eniema bi esi wo wode echi no eno na ya ne ye de toto entie na babu ne ka se obegya na koma no krata ekire kyerɛ sɛ wosum no anaasɛ wopata no anaa wogya no kwan sɛ dɛ bɛyɛ a afanu no nyinaa bɛyɛ ba wobɛma transɛ 100 million nti akyekyere wo sɛ mɛnware deɛ a wo na wompɛ wawadeɛ meda wase ɛsɛ sɛ wowareɛ meda wase na asomdwue dɛ ɛba wo ntam walande Nana wopɛ sɛ wolande deɛ ne melande anyɛ sɛ mempɛ sɛ wolande wode lande from your own nana nti wodeɛ ma ne ntua sika no yo ma ne ntua sika no medase na ɔbaa no wawale deɛ ɔno nso nware medase ɛnɛ twɔ mpatwɔ sɛ ɛkɔbaa sɛ wede sorry o ɛkɔbaa sɛ yɛ ne mmerɛ mu no anaasɛ aban mmerɛ mu no sɛ ɔbaa bɔ adwama no agyapadeɛ bi pie mu a ɔbaa kɔ ɔkyɛ fa anaasɛ nkɔde kyɛ ɔkyɛ fa okay ɔyere kɔbɔ dwama wɔ wo dɛ mu koraa naa ne na si fie a wontumi di 9 no okay awadeɛ the punishment ɛwɔ mu ano sɛ menware ɛtɛnɛ de wayɛ ne nyina sɛ bɛbɛyi wɔ agyapadeɛ ɔma ɔba no bi wopa yɛmfrɛ lawyer sisi a tie wɔyere bɔ dwama the serious punishment ɛwɔ mu ano sɛ menwaw fine no court can force na agyapadeɛ fie ne yɛkyɛm ne yɛde na fie ne ɔne wo ne siyɛ dabi wontie ɛne deɛ court bɛtumi aka sɛ ɛnsɛ sɛ ɔware tene fie hɔ ɛnɛ ba ne kyɛfa no deɛ ne nsa bɛka ne mmom court ma kwa because ɛde ɔhaw bɛba weiyere ne wei kunu no ɛde ɔhaw bɛba aberɛwati akɔ so kadakyɛ ɔbɛma mpakyɛ me da ase na medeɛ me ho afɔ anwummere saa na dwo so ai me ho adwiri me pa I wasn't expecting this kind of story nti production team no eja usu be makantan kraka the charismatic man you said then ma we kura so de ba wo de nsa nifa di abekwa pekese dem na brewati a wo hwe we kura so de wo mo ntia me na so oh there be surprise story congratulations ofori so be ma jawusu kontonchi bo here kumanana pia moya de kaketua bi na ye ne wife wo mampon ne wife wo mampon anti Rose ye chia na ya wo hwe pa so wife wo kaketua bi nko ye my father kada cho be ma ala ne kaketua bi o say ala ne kaketua bi check adum ya o wie secondary school nyina no hunu ba da kaketua bi anti so hwe report and that tone. E ma me ante force nya me fa ne cleanse enti ya penasem be sinne onye basabasa David osai fine gentleman o we dey ho fa sem ina na fo so ho o me say be sinne onye basabasa David no na ye ka sebe nya asofo nyina kra ntimi ehwe won ho so me sere me kan o enya no nya asofo nyina na waka asebo o fo so no ho fa nkasa wa be me mu na ho na be mafa kada chao na Asem we say ya da koje se lawyer mfuma na se ye lawyer safu jamfi lawyer safu be jamfi ne anti bi mo boa me se awade nguye na se oba no se be ma ne se wagya awade wa bra ensetuo bia e ma ye menim so mo kokok sensan so ana signature no so omo twetwa ankrata ni mo no na oba ne fa akire kɔ wade a eye e wo se be ma ne sa che na japade mu sa ma oba ne bia na no da ko je se me ma wo mo ma me sa me ma me na makansere wo no aha na pe confirmation e free me ma te wo de na se na se bia me no wo ho se bia ye ntam de ate ba se bia ye nkotwetwa ankrata mu ye ntu nsangu so sa wade no ye gu no na bia oba no na se be ma no afa akira sa akɔ wade fofora eno ne sa ne se na sitie and it's against the law bigamy and there it's against the law awore na abonta ayabonta o na nanom traditional one wo ho e na na kwasi broni de ekosua na e na yaka mi enu abom ti na awade no gu aye den no te cho be ma pempen wasi ni pen
ewiase kwam de wa yemfa yensa mienu ni di me nua ba na no betena ha kan sempi na be men so te ne nsem no ono so hu dwiri ne no so dimnika aba ha se no mo ne na be me ba ha se no no mimitie na asem ne yi a enya awade na wone oba ne wade na ba na sa akofa foforo ni nti na oba ha se no na emom oba ne se wo jana wade de a onfa ensa tuo sika be se million wo ha emfa mananye sa de esum sika acho me das onfa sum sika million wo ha 100 million emransana wagyae no anasa wapene so akase wayi ne niam nyina afri ne dem na katacho be ma menua ba no waye big mistake me enu am de ankoye no me ka kire no oye menua ba ya me ba ya me nana se wo tie na Evelyn wawade be ma ekula enu oba ha se nkokọ Suzy katacho fan ba ko se onim se be ma na enu oba ha se no no o tie dwumadie na obosa na se ono so ne raho because u pesum sika de free be ma we ho u pesum sika e de free we ho no nsen dwalo foforo ho no nsen dwalo enti obanti na meka sesa ekwom de wa ye mfa ye nsam ye nu ni di oba na atwen na wa ma be ma we say anase wa fa nsan koma be ma we say no in the first place no ma wade no enguye ene wo sa fa kira wa sa akwale enti bigamy enti oba na ho no emlemu ankasa kola na we no ewo ho ena biem se woja ne wardrobe se yentu esum sika no kra yemfa man be ma yimfa man no a se ne dem be ma wo ne na wo akoma mu no so ne na jai na wo ne ma da so si ni dem no asa akoya ye fro ya je se bridesmaid be se edumi ensa echi wo de aso awade na gudie batie nim se bia onim mu bia nim se wone be ma we se ya wo friend ho se ho ahwani asemasi kwabra na tie na enene nansa wasa akọ be ma dada ne dem se me kwa akoyi matade ahye na se obi hu wa ya woni masem ni mu a ede ba adwen e na obedwen de ama wo Evelyn obeka se bi kura wo sa ne wukunu dada kura esa ahye wo bi ubotu me nya yankopon na mabu obi aten but ade bi wo wa ya nsisi ne ye bia de be ma yi ken ene de wo ken wo bi anim ba bia wo gina de but kadacho ya se de aso tie ne de ni hwem anase de ni hwem ne de aso so so tie ensem a we kan we se kan nyina no me de me ka kire oba ne se wa ye mfonso se be ma no de mpa na wo pesika ni ntina wada so ma wo ne emego wo se wo pe mema se na openti a almost 9 months ni no wardrobe ne ntimi unya pafo emom nkonkofa wardrobe ni freedom ho all because all the sikana sumbema we say afidie so kwa wale dia na yesa wanya kwan wasa bebo ne kaka ho na montam te ye no kura na se mesesi abla na montam te ye no se ya afio se ye mfie mie no se senyo that means say no da mo asama mbeka se megina so a na ja se woni bema we say wale ni nyina no na wo sa bo game won chen woni bema ya e na wo se wo mba bedwale we nrada wo so medwale we na mo sa hihye ho eno de ye wa wasemo a eti me ka Evelyn ewiase sabi edufo de penye enye se wo de wadwen nante wo ko be ma we so fine oni na wo ye de nke be ka se bia wo kunu plekope no ne su ba bia wo kire se wo wom ni nti no wani nje ne ho eno ono so se wo su ba bia wo su wom eno ye me masem ni nti no wono so ntimi ne wontena na wontimi ne wontena na nsum ne fidie se office ka we se mlansa no obeyi wo niema eti mesre no nyame ya adoma wo chenada minim mema kola wo pese wo nyansa no matimi minim se wardrobe no se ye dade wardrobe se ye botan wardrobe minim ye nipa a wo pe wo mu no mu ebi ni so ame ha se no ma na se ba bia wo ni ntin wontimi nye wardrobe no o kire nyame ya adoma nko sa ne niema mfiri demo so wonya na adwen so obesa mesre be men ebusua no kola mpo no ma gya to mu sa wade na gu anya sanko mu ntimi fa ne nsa ama be ma foforo be ma na wade no wo kɔ no ba na ebusua nyina adi na chi enti won pe adofo bi no mo mo na se ka bi kola mpo na ofa wardrobe ne niema nungum ofa nkoma na busuafo omonje se kire no senkanya bi wo ho a efa ne ma ne ho ne oba ne ho a na wo no maka na baba wa no so no mesira no hwe na blabo ye na ma omutie nyina ne kanka na omo mazi so no se wo tu na mo bi a ye firi ba kwa nsa ne akomienu wie dia wo de wonsa akoso mo no wu ja wade ana se wu ja wo mpena twe bi a ja no kwa paso
na ba se mra mu ye ka asem a wan kwa nkodi for keteche obema mpacho ma me fancy ase no me da wase pa yo abusanfo me da mo asese obia ache na dwen na me a mete adwam se host no so gina ya me si ne wase me ho ene se so de omra samwa kan na me di ka kan se aware obia kan fo no yonko fine ene obia so edi ne yonko ho ya obai se be me sabi anya ado an nsa ha no eno de risky me kura me ba so wo ware be me bi na me hunu so wo sa ate bi enu a me mo ajai fine say he admitted say no de say sika no an wo de hwe no nti ye manam pompono ho bia wo ne dwuma wodi na nso bi wo ho ma ye risky nti be me so actually wo bay e wo dwama mo so pe nanso individual differences obia ne Asem me makanda da se oba akura no me yere nya se mabechi wo ena megina so agya me hunu wakwa mu kura megya wo Asem ya makan bia ye be flash me sisi a enhame me hunu wakwa me yere no wo kra me se wo kodwo so obi si me hunu nka awe adwo so so ogina fom so a menim se the same road anya hwe na emum wo kra me se wo kɔ adwo so se biribia si na abesna kɔ nka awe anka so ofre me se nipa me kɔ hwe no kra no ye se obesne kɔ intimi chisi no ho no na obi se me hunu wo nka awe mantem ba bia meti magina so agya mote me mene wo de wo so fo kro no bra be ka tse me se eya wari gu na nka bohu jisen ko ni ba ko pa se ta ubia na the police wo de tini wi ase so de mete no oba bi wo ha ni kuru firi na che obeja awade no oba bi so enha no enti be ma ya smo de ba na ye gina so se opese wo ware be ma nya sa fine na nso ye de bibia ko ano se 100 million bi ebi ankra mo fomre mo koran se wontu aye bi aye man kwai e man nware a enne mi sigina ye se be mai wo kwan biara se wo ware mesra jakusi se ajakusi abo akure nyina ye nu wo de she se wo je mpatasi kafri ofori ho no wo sa je mpatasi kafri ha se ya abona no ware ni di ntwasu nti mesre itia mamre ni amane nti sa 100 million ka moje be me no ono wabusua monye miti muntwakiri acho manmra ye nya sa wada roma de ye kubia no afidie no ye recordo la chimbia se obi esan ya na ehun de nti opaja wonsa mese sa sika no ese mutwakiri kura pani wakam no ya adwene fine tese ye na mu no sanka okwa kura na nka so wonya kura no beka kyem se sikana moje me no me sanka kura no a kemdi dem beka kye papa yi yo eso kwa wa mabiu so so okwa me mfa fo ka kye ne se sikana wo yi papa ye ko da sikana wa hini yo woni se me ka kye ne papa ne se kwa ya mo fasan de ma faso yo ono pa hon me mfe ne sense kan ho se mada me da wase me makoma mu de nya de ya me bisan se ofa me da wase enti na omono enti asia ya dwuma menyi ni se e blend bitimi asore gina na aso se wo koje 100 million free be me ho no skano ye nya ensuo bi yenim na mo aye mfamu nsuo afuno ohwe we say the latest awari no one kan ho asem fine de obi a ye bo ano yonko de ye papa ye we me defi asem bo hwe me yesu kura kan nti obai wa ya de se be me ko defi ase no no aduane ibi kura ne sika bi ekukudi mo ya de fine hwe na wa hwe ne mayi na ene ma trigger fine in church nti be ma no so ya asma o de be da ye no ye gu shire wo betimi awara wa de bi akowale papa na tia se o mu hia 100 million bia biu number 2 enema na e wo dem ho no no e ha dwene sesi a oba na ba no se nema kura meja na ho no nya no ani a o dance ni ne hwan enye ka from day one ka se o chechire pack ya bi na o de tumu na o de ko
and then we are so good baby. Oh, Tina, me can say, yes, I believe Ukuya or Bano or back or Cassin BBI, and so be ya no say. I got a choice. Only say, I be any media. Me did say, Penny or Jawa, what they were idea. With the 7 pedras. Asem no papa ko nya na ode che wonyi ne ma if say hwe nipa obi pe adidi ayewo a wo ho ade a wo de aka ho pe ne nsaka wa wiew me na meka kire wo se obi pe se adi yewo na wonya wo set ya wahye wonya cha wahye wonya handkerchief kura wa handla wa wiew enti mokra no ba bia nsem na koduro no oba ne ma da so wo ba ma ide mokra no mementi ase em say oba no na na ni da na ye chalk mate so ha mo ta chalk no ye chalk no nti oba me wade ne ho aja be ma say obi ahamama wa oso betimi ahamama no abacho mpese mbisa pese dabe ne ba betuni fi be ma oso dabe ne ba betuni fi fiada de ene ma na kura no ye ko yie no me stress me se be bofo tene ka ho if say ye ko twa ko bi ye ko se no ko bi re bo bodi na so ote won share dan se ne mu ni paka ye ho be ma ra be na wo fi me pa choji se kwesi ada o oh share no problem sa wale o tena wuntimi ma o mu meyi ne mfi ho so menim tamom be ba e bia be depend say bia obi obeba be anopa na say wi ata jo ada man ka we de wo si kwasi ada se me no me sa kura wi me anga sa no me free ho me time so okay be see 9th August this month yeah ti me person can me free okra before 9th na ba na kwasi ara so ye 8 o no 7th brother 9 yo nti enye kwasi ara yo nti kwasi ara no hwana be kwa kujia okay wa ba kwa kujia yo na no bara de kofi na ye yi na wasa ye wi na wasa ya na ka nu tu ya na wasa ye obako bo kofi o okay dale mamre de wo huru fie aha Bema no bema me yi ni ma na ka nu tu na waba no waba fie me da se yo mpani fo asum gya adwuma ekuru awie mom yen kwa homa no so na fe yemfa afrefo mi no mensa bi okay hello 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 wow hello yeah good morning good evening Mmrantehene good evening master hey man 88 say my morning that you would about them okay hello man 88 yes sir boss man na me pa fre na me fre ya me nya oba no de wo ye no me ni nje ho tristesse ya adwuma na no hyehyɛ ama be ma na one ne tena bi se man ne de oye nyina no akate hello okay yeah abreko man me say abreko me wa ha ade like an ode oh kasa metia sie timas sa na for wasem mo kofa me kwani na menjam do papa obasha o kutisi Asem hoya provision store kama enye kwa Asem ko ofa Nigeria ka kra me ken na se eno abishinye no se bin producer me nya be me abekasa but say eni da hini because we say na tin say abuso min kunu obani na fia nada opo si baby and then na no be no be there it doesn't say whatever den ka so fa bo no po because e go ka say wo ma buso min mu na no yin fia na to na ko ma wan ka so ja ona kuma ni na ke min ya be ma no we no okay kan die we aye so court down no bubu over say mo si gwa ko ja no na mo ko yi no ma na mo fe da ma kwa chenka ho na me mu ne se bia me ko baby an ka me ba
ɛne akɔyi no mane school no gya bɛma That's it. Kawan am de wo kan ho. Yo, hello. Hello. Yeah. Mmrantehene ma adwo bro. Ya ja abema. Okata bema nie. Why? Your friend Okata. Hey, was ya mo ati say? Bema pa no boko. Enkwade. Enie. Ye nua ba no kre. Opedodo osapede de ka ho. Bema de onene tena anye yie kra no be bosome miensa nan edum akwafe munsia. Na dwuma wo ye bia be hu no. Ne kane ne se bi krono na no obo no. No okoba ema onia bibi di. Enti ye no tum no. Eho na ebu na bemu a ene nti ene se odwane afiri nche ne so akọ bi ne se akoye ya me de mi mire mbe ma no kono ne nke ne wo so osakra be ma no se mi wura adwuma we any future we nyai wanti mi antu no fo am na nyai ti ni we de wo de na da pa be to di no obokro no no yesi so nso kan se wo de wo ye dwamanfo de eye wo ya so no nti Mmrantehene me de me contribution America you know ba no wa anya de me da wase adwuma a wo ye no na wo so wa hwe no atu no fo me da wase hello yeah Mmrantehene ma adwo ya ja o Asem ko je fe me ka se fe Sofia o Sofia kasa de anime de mu program li mafula ashafia na besi sambre na sede mosiama yi ato yi no na ja ese me fremo na mabo mabaso mudumedi amudi me da wase ebo asanteman asetena mu ene aware mu nsem na de ya na eyededwe na yenya mpanyifo bi tisamo na nsem anase akyinidie bi eba nipa ni nipa nhyem de mu na mutumi de 2 years ana ya na eboaye ma ya afi na ya fefe no yesua ade edi film nti no enwe de ya abasobo one wabejafo ni nyina menyame hyiamo ewo makoma pa ene aso a munya editi amanfo nsem na modi yi edi me da wase pa hello the great man Oba bi pese wo je tate bet na menyi ni Oba be ya mama mafia bi wo ayi ni usu am he ya oh mafia de metro na gu stress kama in fact you may mama mama so my ade mo ade pa aba ma uti no ba ye mu kom kan say ya se kom bo suminsia ade no so eno so di akutu wo mo na oba bia to ni wa ni kuru ya sa adwuma we ya anata ni kuru ya adwuma bi obeti na ka ta se enyi mu da enti ni sa dia nyuna ba e wa sa wo mene dia da ba no mene ni dia nyuna ba e wa sa wo mene ma le se bo san ko mo tie wo pa o Majwa wo inasa adro na wo mu nasa hello 0551 931 and 0548 931 hello yeah hello give me the man 88 yeah you sabi me well yeah utuna 8 Medina de nana morning now yo morning na ho any area se pa yeah But the ship party, what remember you know, Ghana has a wound. Papa. Or Bado and Cassa said the way within Yankasa. Then it brought here. And could be him said you were team for. I can't know if I'm what Jai Bearman, the Papa, what don't say where anybody for Papa. Bearman, you can move just time. Yeah, we are what I my Sunday. Hello. Yeah. Me patro me the chance me kasa free Fairfield, Ohio, USA. US, okay, kasa. Obano the oye no ohwe ni we are oye. Unim se wakọ ware foforo o je be ma ba kono of friends empata o sa abeji we so mpata. Ebe kakra nso nkwala mienu no no omo no. Wan hwe ya obesa akoka se onsa high die ema no enkotinem.
ɛmaa no bu mɛma no kwase a wonim sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ na wɔne natena ne ade no ɛnyɛ no kora nim gu ase hunu na me de me madwam sɛ wogu no because ɔbaa no wanyi no kora ama no mfie bɛ so ne ade nyina mimi sɛ na wo no kunu no dɛ wɔ hɔ na wo san so ɛtwempara wɔ akyiri nti de aduru no nkwalaa ne mu nso so ne hwɛ mu no ɛna moma mo ani nkɔso hwɛ fa akɔ nkwalaa ne bɛkɔ ɔbaa na nkɔtaataa nse kyinkyina wɔn nsa akɔ haidai ɛma no mfa nkwalaa no nkɔtene nti nkwalaa no deɛ nso monhwɛ ne baabi nkwalaa no bɛkɔ meda wase paa yɛbɛhwɛ biribiaa fenkyem okay abusuafoɔ yɛde dwumadie no asi ha messages no abrowati a sɛ wobɛtumi de mmienu bi afa mu ama yɛne a yɛ ne yɛtaa didi gya wɔ yo ɛne Facebook no yɛnkɔ na Asari Boatin was so share live Sompa or enjoy one of the favorite songs say Enyompa or Pepper Dr. Pabo Bonyum na boy you know was in any John Power chia crew nina na ba for we are on so my nyina ya jo share the free UK Redditch no so say o my money yo ewedu adwuma pa ye ho na so for the no so kan was say enye Nebuchadnezzar name ye King Darius or say Daniel chapter 6 na you know wo mama do fie boache was say man 88 more fire or not to say kosoama ejano and there the Ray Castro appear was say and maybe Sompa FM papa ya weje no wonder was say enye wanwa se obano na opese ye cover na se ye kata nanimo enu ada or say oye doggy person katecho ma yemfa ensi ase num na wadaroma we de ye monitor we say happy birthday yeah a free or hinire ye boa aferi katecho the first Mmrantehene man 88 na nakwa mo hene ofa sokore mampon onu akasa ne hokeni o se ne yonko bremo pa ene eye Christiana Comson or ye adwuma ewo Bosom Trade District Assembly me kire konta na se ma me mommy one or say yen kan che Christiana so do papa na o so nyankopon twedi ampon ba say ye adom ne se won koso anton insurance so no enfengu ne so na ne fie foforo ya no anasa afi foforo abeka ne fie ho no o ma ne nya eniema foforo a emu odin na eye nhira emra na brabo monti happy birthday ai sister Christiana comes ye nyina entire Asem Nipa crew no ye ma happy birthday nyankopon enhira no ka mo no e we view open Asem wana me pen Asem abono body jana we pa open Asem me pen Asem twum kaka na Asem ne abono se yeah. What do I say? Come on. Apart from Bibia, me yadani boots na kasa. Our your bemo and hips. Nanka ye ni da so se eniema betwa sa na me ka kire obi a se me sister ba aja kwesi ye da wase pa aha Asem te se wonyina ne man eduru ha eba ye boko because ye war tactics and techniques strategy de kan yensem na ne menyina we free nyame yeah anya ya ho daruma o ma me kito na me mfama abeta wotachiman Abeta. Sister Abeta, or the Nipunu. Now, Abeta, you'll be a follow me pa Michiano. Follow ye, and now follow ye, madam. I'm from the Abeta Michiano. Where contact? Come and charge FM. Why we walk out? Yo, Dennis, your name, wife. I'm going to papa. Yo, I bet I'll be at so for me, channel, Pastor Dominic Country. Contana, late Baptist. Mamma, Mamma, I got a job. Will be a Mamma. And church, mamma, mine. Yo, Metia, Mamma Harris, boyfriend. Yo, go on down from the bar. Make all one in the Sapao. I'm because on one. Yo, I must make a Mr. Young Cancer will gas. Mr. Benadia, yo, I was there for a crew every year. Obano and crowd you and so much as what you bought.
afei ya pon onua ne ko fie enti ye bekọ ama obi aba radio adwuma se ye no ano no aye trotro fro ebi fro de bc enti abusuafo ye si fom ama pk wa kejegum dene ye wotsena asem chenchirinchi so san ho wotsena asem chenchirinchi ye be san de abramo awurade ne mo ntena ko se ye be san hia bi o bema ofosu nka me sign off waba asem ya gajacho story no ahwiri ahwiri papa wonim se abrante no kasa sesia no so amha no te enti na busuafo gina se ho a omutu ne pada chese wadi nkunim isan said 10,000 no anu oden ahye 10,000 na timi atwa aguo no ase ho de omotu pada guno so a omu bose wa ase ho enya asem ketwa kura antina asem weda ho no so me for achre do ama anu de wa ase ho omo candidate no omu bond powder and kasa sa na ye no okay I was for yamamu bayi